Good morning, Abusia. Good morning, good morning, good morning, good morning. I'm watching Wakwa about the Ahwenepa 95.5 FM. Yeah, that's Papa pass we fidie no eguso eda hanom fiti eye. Na dwobre ni mu nyina dia besi sabre ya do hefo mpoma seso kan ye ho abusu ya hyase dada. Ebra eye no numbo pa ho sima aduanan num nu ana metrase na ya hyase aye somo sompa na ma men kan kire se. Ene eye efiada. June bosome ne da etoso eye aduonu. Ewo afimpinu ene aduonu enum enso emo Friday 20th day of June 2025 6:48 ewo fia hanom no nsia gbapa onsima aduanan enwotwe Ahwenepa 95.5 FM Dwaso T Junction ena yewo number 1 Prof Kanate First Building Dwaso T Junction Dwaso ewa Asante Mantem Asante Achem South gateway to Asante region ho ena eye Dwaso abusia ya transe dwumade ni din ede Adekyeɛ mu nsɛm eba wa kwa medwada kosi efiada ebra na onum abapa ho sima aduanan enum 5:45 edi kosi se nondu enso ebebo na K abrantie enso atrase na wode enwum atofom amawo kasade futuo ene adesua ne anigesem enso ede asomo na abusua ya trase yi enya menko nyameka kire akwa atma okoje amai nana ado jakite afei bongo betimi so afre 4 pm ono na ye technician afei so ye beko live we Facebook said ye wo hwe yen 9 Ahwenepa 955 FM eye bongo na de yen abawra ho Roslyn ene Annabel enso ka ho bi Andy the Godfather Ken Bazooka ena afei no eye Sir Evans agudie mu nsamrante wo mo nso no nso ba wo be transit the sports na betwam na afei nso no wo mo wia yasan ba beto aso ntia no pe ya transit aye ba besomo sompa ma wo fidie ni na ha na yensomo papa na bibia enso enye kama ewo ene enso edwumadie ni mu ene fiada ntie be kɔ de bɔkɔ last week of the last day of the week abusuan ya transia yesom wo yebekɔ akɔfa ewiemu ensachira ye ho amanebɔ efi David Kofi Atakra ho New Age Agrochemical na ya na so ya sen ya de brow ya na afi no enensem a etwa mentamfi wiem sɛ de ahomache ne mebubo obi so kyerɛ wo no matimi enso asa to aso abobo bi so amawo na afi no yama yemuso yamiyemuso na sports ne ba wakwa mu wi a yebedidi di nkomo na ensem a etwa guo no ya panimdifo no maboye nkomo kyerɛkyerɛ ye niema ni so nienti a yehunu saa nneoma no na enra hye no so sɛ ye de to wanim sɛ eja twitwiri die bi yiniti ewo atwede ma obi 6 bedrooms self-contained me sorry ya ne miame de mani krotwe wisie yi kokohweye na adafonom awerahu ye eja na hye efie nankasa blocks na odi si dan ni nyina papai ahia manade China do sisi po anu nyina hyehye even one mount e bodan ho kra ye dade TV boss no ni nyina hye chance ni nyina ene ye nuane beba fie ha na ye ne nadi nkomo ye free one je sanso bo anan ekọ eye krofa ehọ nso obi ajapadea obi a akotena eye enkranya bobra 35 years a wone ne yire wo maduro mo mpani fie so kra wi o maba fie ajapadea kakra wo so de ba ya eja wo mu didi ho kakra boa wo mo nsakọ wo ma no eno so temporary structure wo mabodi agumu no minua wo ma mfa ba akompo ahyejro be a kyerese awerahu ye atade a na sabi ehye no mpo bi adama ena de dom no efise na wada ena sa to renchem isi ye ne ono so beba ha nti ye ne ye nuan ma to renchem ya to wono mu yi ebesi nkonwa na ya to eso adwen ahwe kwampa befa so a wo mu so benya ntoma ba ko bi e de akata wono madagya so adafonom awere ho yesi eninya
na ehwene nso anya contractor ni yikwan na nka dan a wo se na ni gine na we die wonso manyi nipa omuni bebia wo mo fa ti abusuon beba ha na yaje ntoboa kakrakra ni yatimi ede aso wo mo asen enra yedi kan de to dwa ebinum ahyase yibi ma 50 cedi 100 cedis 200 Ghana 1000 Ghana. Professor Kenneth Ajimanatifa, Prof, good morning. Wasi from bibi once na ni hwe kra no posa ne nsɛm ente abusua wutie mi aposa wo nsɛm na yentimi nkeke ensase mfama adehye ne ne wo mo ho aka adwamu papa aye sun aya werɛho aya benedie aya jadwutwa ente odofo fa ho hyem na yentimi emwa wonom ketua bia nswa ntom baba fia ha na yetimi adi nkomo na brɛ mu die niwe dagro chemical sadarment mi enkotie wiemu nsachira ye ho amanebo koba ya beto aso amawo new age se kuayo animu abanyam ento odofo yi se wanfa ho anhyem na kua no so antimi anya kama na wo anya sikapudu amfiri wo kua mu a ene na wala kwajedu papa fayafuo akateken akate brafo akate adro aseta star adamanupa ni bi rockstar ni nyina ombema obi afi edro wanwaso ayede dofu ase eno nso enye na odofo kwa na kwakwaje odie spraying machine nya na afidie kafo ene de bomboto broi sekan aso ne soso hand gloves ni ade ni nyina omde bia bodofo kwakwaje bi new age agrochemicals kono nguti mbem frɛ no 0244 896701 0244896701 ever new drinking water aboju nsuo minu akopa bi nonom na bibia enso enkoyie udi dwuma wo fie office eye na woyo wedding na woyo ayefro ni nyina bedinto eye ever new drinking water nsuo na de kopa bi nonom 0244896701 konongo tempo kwanso ena wonom ewo na watimi ni wo mo adi nkomo na bibia nso akoyi akwakwagye wonsuo puduo edi aba na bibia enso akoyi wonom ada romanti David Kofi Atakra bra Kofi anope boye nkomo ewiemu bobre no yenye den Minua good morning medawase anope yi mechia wonom omka ho wo studio nyina saaso na ne a wotie obia no mechia ono nso ene anope yi morning weather report presentation ena edrus wono ena report no ora kezia apekon ono ena ne sasha asese duty forecaster report ifi yenjuma ko hwehwe mu nsɛm so Ghana Meteorological Agency ena meba bi kyerɛkyerɛm ede ama ono efi enra awia ebepem anopa we ya amno kase no eposo aye huhuhu yebekasa the state of the sea dangerous eno nti enya afarefo nyina na betimi akoposo ekasa dodo na ntimi nko eposo ye wonu ma mkuta mfidi akese pa so kyen bokra wo mutimi bo fam no won kwa na betimi akoposo ye sushen anase yodi na amno nketenkete ne nyina no efi enra awia bepem ena no pe wonu mu nyina paake esanse eposo aye huhuhu yie eno nti no ye fa ada areas ena no pe a ye wo ho ene se ahomache no eba no as usual forest and hilly areas no ebo kakra FM ewo ho ena no power su no wo ya na afọ fam ha no ye hwe no mu se wi kakra bebo na ewemu ekosu ene na wi na nhye da amoyie se na enra ebo kakra maye no na ye hu ni yie saa wo ana afọ fam ha a mantem ha eka ho ebi betiefa transition sector ene northern zone betretifi mantem ne ahafo ne bono mpatem a all for the rese ewimete kama amawia abo ede ama won wo ya na afọ fam ha so no sesie ye hwe nsuo hu nsem na hyase hyehye ewo miaye bi a no nti se omo ensa kan nsuo na ebema ada areas ewim ebe hyasa ekusu as the day progresses miaye nsuo na hyase hyehye no ye fa ba bi te Takrade Cape Coast Axim Takwa Sehwibe kwai Kita Adanfoa half asene sa areas it through and I say if you anope call middle of them if you model of the morning call area breb no say omutie ya omsa ebeka ensuo
na no ti anafo fam ha no later in the day ye heard mu say dodo na no wiem ebe kusu de amayen temperature anopa we minimum ejira 21 degrees Celsius and maximum ejira 25 ewiabrem minimum temperature be ejira 29 na maximum ejira 34 yefa coastal zone titru western part of the coastal hot temperature ebe ejira between 29 to 31 na chese ho na wia no moye sa ma won but wo other areas in pattern ha eka ho bi no temperature be gina between 30 to 33 so na northern zone so temperature how there so be gina between 32 to 34 degrees Celsius and within America e dey awie ene say ene dey e wo omamu atifi fam ne anafo fam na no power air con there ye nyina ye be hu awia. But if you middle of the morning air corner na for film ha me ayebi ewiem be hyase ayekusu kakra na wonu mo atifi man tembe koso ehu awia ye hwe nsu anim ewo me ayebi wo anafo film ha titru ye fa coastal zone sa so na part of the north enso no ebinum tie ye nsu kakra be so won so later in the day menua megina we so de report na sida foforo rade adoma ye besan ehiem bio medawase Meso medawase papa David Kofi Atakra no amanebo feko adope wode asom yen eno eye niwe jadaroma ene yetimi kokofa eno enso edebre wo na ma menka nche osetin Gabriel Credit Union sese osika no ebe kamade a wo mo na be ma obi adie aha mbe ma osika ne ma ko yi nti ko bi account e St Gabriel's Credit Union won maso ye na ene wo mo so anhwi mum konongo ebi oho St Gabriel Co Cathedral premises dwaso Roman Catholic aso da na ni maduma sa achiase kwantempo no so o kwa na the passport picture miensa aka ho na o dia registration fee 35 Ghana cedis per minimum savings 100 Ghana per oya ne south of wa wie ubedi sika ubeji loan o de ba ya dwuma na bibia ko yesusu no to bi di na eniema nso nkoyi emfama wo St Gabriel's Credit Union from 0242118469 0242288727 abusia enra moso na efe papa Latter Day Saint Fasori Church of Jesus Christ. In fact wama ya de Reverend Ransford Asante Moso Assembly Mine na nanoma trankomia wamwoso ene moso adehye nyina moso support eka ho bi ena wamwatimi enya ultramodern hospital plus baby PA physician assistant obey adwuma no physician assistant a oba behwe wonom ebetena mechanized borehole enra mia na migina hobi na efe papa na abrofo no nyame nhira wom obroni wadwempa timi afiri abrochire ton aba be yes ade we ede ama mo so ade hye na ya nyame nhira Professor Emeritus. In fact wabo modern timi ko twen engine we ba ye be yes ade di ma mo so ade hye hospital na efe enra wo mutwa homam om de amakru no momfa ni dwuma nti health director ede adwumafo bekum na o ma hyase enso ede adwuma in the hospital no eye ultramodern kamapa ye kwaba na ye di infuni ni bibia enso ba begu so na watimi ahubi na bibia enso akoyi nti we die yen ya fisem aha na nra said na meka no over 60 MPs a wo mutu anamon eko Alhaji Dr. Mahmoud Baumia na so ye enkran so pani ya be hwesa afi ubesa him franka ubetu franka na efe papa oko na efe wo hwe pictures ni videos na in fact na efe papa over 60 MPs to anamon ko Dr. Baumia ho se opani ubehim franka na opani no so ubehim na nani aso papa se nipa pese him franka adoso na mra se bedwafo a wo mo nso wo eye eho no omo no so saa 88 pe na ono no watimi anya emu 60 a enya sempapa eya sempapa nti opani no nani eje nani je pa na okan kakra. This morning I've had a visit from
our members of parliament. I think that it was a very happy visit. It was a courtesy call, and it's a call to declare support for me. And I am so happy in terms of the group that have declared support for me from Parliament. Now amounts to just over 60 members of Parliament. And you know we have 88 members of Parliament. And so that tells you that a very significant number of members of Parliament have declared their support for me. I just want to use this opportunity to thank all of them. The leader of the group here is Amprachum, who coordinated this, the MP for Mampong. And I believe that this is going to be very, very important because the members of Parliament, as you know, control the constituencies to a large extent. And I'm very, very happy for exactly what they have done today. It's a strong show of support, and I thank them and I thank God for this strong show of support. And off we go. There's a lot of hard work to be done so that we can help the party and help the country. And I want to thank all of you. Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia, former Vice President, Republic of Ghana. Nene na ati ye. Osi ononyamfo Amprachum Mampong MP. Ono ne coordinate ye bo adom na no. Enya MPs maku 60. Ebrokra enti se MPs ni na 88 na emu 60 e declare wo support say ye de ama oje Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia sanso fa ye kode a ene na eyasempa gidi se wadi nkunima wie wadi nkunima anesa na mmom no eyadwumaden ena twa se wo yentu ono so beyire ne ho ayadwumaden na atimi aboa na party no afa ne ntoma pa enso e de afra na party ne fa ne ntoma pa fra wi na afi no mo de afesi 2028 general election bra mo ni NDC enso e de bebo ani na bibia enso aye kama na John Intim Fadwo oye reverend oye sofo ono so e wase odi mrasebedwa ni e wo honom na opani no so ade tudwa na opani no se etwa se wo mo de support ni ma Dr. Bawumia fi so deserve na ya na otete nsem bi se binum se okọ edikan no wa anya de tinka eni kwan se sa de ma ni bim oso ne sa afọ ne nya adwen fi se o hwa Ghana Fourth Republic yi ya manyo semu a empanifo abedi mampani no omo nko ne prekope o hwe ebra na Rollins peso krade soja ban ekire civilian government ne so baaye no na democracy no omo akwan ye de sase eto abo pani no edi nkunim no nia one ne kokko mampani kufuo okoni mpre no suo 2000 odi ntwo ana osako 2004 so ho aha oko odika komienu edi ntwo ansa na afei oba bewini ababedi nkunim abedi mampani 2000 ansa na oko 2004 wieye na 2008 nso no Professor Mills kra sei ono nso kom miensa de atoso miensa ansa na oba bedi nkunim mampani akufado saa ono nso kom miensa ansa na oba bedi nkunim 2016 and 2016 2012 2008 kom miensa enti enna form saa enti se Dr. Bawumia so akọ baako a na obi ka se won san a one ne nya Reverend Intim Fadwo say ebra so mo sa de support no ma Dr. Bawumia no kọ ni mpre nu so ne titiri ne bra John Dramani Mahama ono wakomienu ti yamamra se de ne yete no oni hu kwan so sa akọ se ba no san disi nso be nipa foforo na anim foforo na eba no ene Dr. Bawumia na anim ye anim dada no e de fe so a ebebo ama Dr. Bawumia watimi edi nkunim pa enti Reverend Intim Fadwo enso ekire ni nsemu e ma ne to asum. So as members of parliament, over 60 of us decided that we would have to come and pay a courtesy call on Dr. Mahmoud Bawumia and to indicate our support for him. As a matter of fact, there are a number of other members of parliament who some are out of jurisdiction, some are also indisposed,
Some also had some prior commitment for which they didn't join us. But the number overall would have been much more than the over 60 that you saw today. As they were entering, you saw them and it captured them. This goes to indicate the overwhelming majority support in the base who have expressed confidence in renewing the mandate of Dr. Mahmoud Bawumia to lead the party into the 2028 election. And I think that this decision is very sound. It is sound and it's consistent with the voter behavior of the Ghanaian. Looking up from our fourth Republican democracy, all the presidents that have held, who have become presidents, have had to go through elections 2 times, 3 times, even in the case of President Mahama 4 times. And so you had President J. Kufuor going in 96. It didn't work out. The party renewed the mandate for him because it fed into the voter behavior of Ghana. He won in 2000 subsequently. When President Mills contested in 2000, he lost. He contested again in 2004, he lost. He only won on the 3rd attempt in 2008. And same for President Akufo-Addo. When he attempted the first time in 2008, he lost. He tried again, it didn't work out. It was the 3rd attempt that worked out for him. Even President Mahama the first time was an outlier because there was that overwhelming sympathy. The whole country was mourning. His Excellency President Atta Mills had not been able to serve his full term, and that was just sympathetic that they allowed the vice president to continue. So that was a different case. But when he even had the opportunity to contest really his first election as a sitting member of parliament, we had never seen that before. But he lost. He went again the second time, and then he lost again until he came back, and that was actually the 4th time he had contested before he won. So the Ghanaian population votes this way, that they want to see you on the ballot, on the presidential ballot, particularly if you are contestant for any of the major parties, NDC, MPP. They want to vote for a candidate who is experienced, a candidate who has the sympathy, a candidate who has tried before. So going into 2028 elections, when President Mahama is going to serve his 2nd term, and definitely NDC is going to field a new candidate, it is going to be a big advantage if MPP presents Dr. Mahmoud Bawumia, who has appeared on the ballot before, who has been our candidate in 2024, and that will be the obvious choice for Ghanaians. So all of us, members of parliament who came here, over 60 of us, who have come to pledge our support for Dr. Bawumia, is a reflection of the overwhelming majority in the grassroots, who have that confidence in. Anyway, Reverend Intim Fodjo, Reverend John Intim Fodjo, Asen South MP no, and I watch say we are ato dwana kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa ta Dr. Bawumia chi na MPs ne kure binum ekodi dwuma bi o baabi ti na mo hu ɛyɛ aduosia ne akyiri kakra bi no na nkenye sɛ ebinum atieti ɔmo na achi ne ade na ɔmo nyinaa hɔ a na kyerɛ sɛ kamea yɛ sɛ nka dodoɔ na kra no ebe declare e de ama Dr. Bawumia na nka bibia enso akɔkama e de ama no na ɛno achi no enra na enso Kennedy akompre kwa Japan enso ene former MMDC is nyinaa hyiae over almost no yes 268 MMDC is amampani Akufo-Addo abam wɔn nso somoye ene Kennedy Japan Kennedy nso to nsa fra wɔn lunch e ma no so declare e de to wɔn manim sɛ ɔno nso etu franka ɔmontoma no na ni nyinaa akyi no Justin Frimpong Kodua JFK a ɔyɛ general secretary sɛ saa ne me ntwa yie kura ye ma kwan sɛ monyɛ saa de no to obia nso ne duam adwobre abusua yenkonkofa gudie mu nsɛm no emfamra 711 no nso abapa ho simadu baako ti ye kwa kotie sports Kimbazuka atenase ye firi ne ho a ye besan so aba na yaba abesom.
Right, ebusuafo ebe mo bia kwaba na yasa mo bia achende aba Ahwenepa 95.5 FM so agudie mo nsɛm sports update na no pay yatena se nsɛm ahodo no ɛtoa so ɛde amamo ɛwɔ dwumadi so ɛnti nsɛm no nso ɛba ɛyɛ wakwa mo yɛmfa ɛnase ne bi ɛma Ishara Ball Center Mada Roma the new best my capsules adro no nso ɛwɔ ɛyɛ dwaso bomodi ansa ba jodie na ɛnioma ɛtimi nso ayɛ kama ɛde amawa ɛno nso ɛde ɛtotwa yɛde ɛwon nsɛm ne bi ɛde amamo ɛnɛ on pay ɛwɔ ɛyɛ dwumadi so ɛnyɛ asɛm keto akranti usisi nso ɛta ɛyɛ ɔhya jana waposo enso eta eyoja yebe kanfo edro efra na bam herbal bam na new best my capsules no ITV ade amamo ewo ayejumade no so a enye asem ketakra enti no bomodi ansa obejodie na enioma ebetumi enso aye kama ade amawa enye ezenti oyo ba na osisi enso eta ayoya the new best my capsules no ena ebetumi enso aboawa yede awonsam no enso etoa so ade amamo ewo ayejumade no so enti ya na otadua no mo ayemre wadro the new best my capsules ebedi wasam etimi enso ediama enam sayare gonorrhea na face syphilis no ebe kanfo the new best my capsules adro no etimi enso edi amamo ene onopay ewo ayejumade ni so enye asem keto akra enti no okọ drugstore outdoor pharmacy shops outdoor herbal shops outdoor etwa ehwo hia omamu ha de onya dro also open meme dro na eji yemema ye edini bi the new best my capsules no eniama ebetumi enso aye kama ediama na so yiso ama hoto etimi enso aba asomje ventures omonso account opeta se papa na ode gu aye wo kana se etimi ade wakwa ba bedru asomje ma enom enso ye dino asomje ventures wamo ene betumi enso aboa ama ahoto etimi enso aba enenti se opeta 13 Ope 14, Ope 15, sizes outdoor no, aye asomje ventures, and ye be kanfo etimi ade amamo, and ne anopay awo aye jumadi no ya kachiro, se ene onya tra aye Runa filling station no, efie yellow na ewo honom no, osani faso eho ena abohu asomje ventures, na wetimi enso ene penifo edi nkomona enioma etimi aye kama, enso etimi ade amam saso na idea onya eba aye dwaso no ma, onya edru aye first speed ram honom na aye opposite at the one honomo eho anabohu asomje ventures na also watimi ene penifo edi nkomo na enema etimi enso atadi adema madaruma yatena sere nsam atoa so edi amamo ene anopay ewo aye dwumade so enye asam keto akra oya wadro no eno enso aye bam herbal bam no ose ojabes oya obetu efu so etimi enso akọ enenti se waposo eta ya oja wode aye sasabro anase ahototuo ebe kanfo aye bam herbal bam no etimi enso edi amamo se enei wonsa etimi aka bia bibia betimi enso atadi ade amawa enye asam keto akra eno echine ya ade honamene sansan hodo ne nyina onya bi so pem ahoto ebetimi enso aba ade amawa eno enso aye bam herbal bam no 90 propro no bedwane sanso ana ade ade shampabo ma na eyinka ne nyina ebetimi enso adwane afi hono etimi ade amanti ebushafo ko drugstores outdoor pharmacy shops outdoor etimi enso ebuso sabetimi akabi na enso ade a oya waduro no woso wetimi atobi amanioma etimi ayakama ade amawa enye asam keto akwa Providence Self Care was we believe in nature yare no yato yetuanwoka etimi enso ade amawo anenti yare bia yakwankro ewo nipadue no no a nei odi chinchin nante still yana haunom Bomadi ansa de bafro abronsan no a ewoche se konongo abronsan na stella pharmacy ebutu asiana so ne polina esapon ehwe enim no ehona na bom Providence Self Care na wetimi ene adokotas no adi nkomo ama enioma etimi anso ayakama ade ama OPD service laboratory service physio massage no ne nyina eguso ekoso our Providence Self Care amo anso adaroma na no pay yatena se den sem no atoa so ade amamo ewo ayejumade ne so anya samketo akra Skyness Light o kwakwaje decoders ahodo our Skyness Light and into o master Star Times DSTV Go TV Strong Combo Canal Plus nyina no abuso our Skyness Light bosomena so ye recharge onso de emfama mo use DSTV mo de AD Plus and de kaka wono Skyness Light Mr. Kenneth Kwaku eden mrantie no number 2 mobuasen ayajuma no etimi adamamti enkon kwanchan ko decoder abasa asemba ho
unya kamafo ene ntino bomodia se ene onya duru korango omane Ghana Commercial Bank no ena ehwe ni mu na Skynet Satellite empenifo enso edin kamo ama enioma etimi ayekama tonchi aba capsules no odwa so bomodia sa obejo de na bema etimi enso aboa na also obesa mo mpam no etimi enso ayene kama enso etimi adama bema maka kire o se adwuma no sa wo ya domo wachi mai na ntre na che se wo wie pe ya bomodin aboa ba so anenti ade atonchi aba capsules no ena ebetumi enso aboa mrantie no omoso omono ma omomre waje aso omoye adwuma no pa sanso ena ade papa no omoso emfie no akona nim no omoso edi ho adanse a enye zento ba Ahwenepa FM no ma oso ope otonchi na oso waje na enioma etimi enso atadi amonyina da Roma ena no pe yat esinkonya yade ensam no enso atoaso ade amamo awajumado se akajo se FIFA Club World Cup no eguso ekoso waje ase eguso ekoso de dendia enye zentino de be a surprises ebesi na yamfa ematiefo se ayade anra matches etimi enso etoja na enye asamketo akra awo na sei adade results no etimi enso ekokoye ya yede awon sabere bim etoaso ade amamo na ayade Palmeiras omo ebotu Emma Elali omonso entumi antisa ekano enentin emu ya edin ede ama Elali wamo enso club na eno ede etoja yede awon saberum enso etoaso ede amamo on goal APMO and afe Jose Lopez and so ebo second goal etimi adema Palmeiras wamo club na no ede etimi etoja won samano etoaso ede amama Inter Miami wamo som eche FC Porto eshomo ekamienu ma Porto wamo som etimi ate ekadmo baako a eno ede etimi enso etoja no na ade FC Porto wamo ne din kan etoja de kane etimi antentam Samu Agahowa one ball aye first goal no and a penalty and a convert here etimi adema FC Porto around the fan Telasco Segovia aba bete kanu baako adema Inter Miami and Lionel Messi konfankon otumi ade nyina ye opusu nyaka oruanom epusu no ho free kick abeto ho oma so na tese edatnemu wo so chechechechecha enye asamketu ano ensum Lionel Messi na dia no so etojare won sam no etoaso enya player of the match ama bibia so etimi ayekama adema Lionel Messi anom enso group A no dia etojare won sam no etoaso ade amamo awojumado so nti group A almost standing so no anase table no say ena enioma enso etimi akwa yeka awon sebedebem etimi ade achirabo ene ewo ayajubade so Palmeiras enya 4 ayo points Inter Miami atosmi no ono so enya 4 FC Porto atosmi ensa enya 1 point Ali atoso 4 ono so enya 1 ayo pointer eno aye ensabede bia etocha yade awon sabedom ade emamo awajumade so oko aye group B abushafo yemfa ema etiefo se ayade Seattle Sounders wamon etna fie ema Atletico de Madrid for no etufo amoso ekamiensa ema amoso etimi eti ekanomo baako a eno aye game a etimi etocha yade awon sabedom enso atoaso etimi ade amamo ewo aye jumade so eno echinom ade tienie Boboku a wamonso ye from Alain Juve de ndia ahomachene na koso adenti Juve abomaden atumre manioma etimi enso aye kama no ade etimi toja 5-0 yade awon sabedom enso atoaso ade amamo awojimade na ade Paris Saint-Germain wama club no enso etna ho ema Botafogo from Brazil Eshamo ekano baako wamonso entimi antisa ekana eno ede etimi enso etoja Igor Jesus anasa Jesus on the bomodin enso ebo sa go do etimi adema Boboku from Botafogo ema enioma etimi enso aye kama ene ebo 4 pm yamfamete ebo se Elsa Benfica omene Auckland aye City ebetimi enso ade aboani ade group D no Flamengo omene Chelsea ebetimi ade aboani ti ahwesa Chelsea for no beti omo ho anase we no ade Chelsea for no entimi enso enti omo ho eno enso ade etoja yade awon sabedom etoaso ade mama aye PM and sa game no ebetumi anso atoja about 10 PM Los Angeles wamon anafe Esperance de Tunis ebetumi ade abonia and also 10 PM na sa match no ebetumi atoja do 7 be atoaso ade amamo ene anopay ewo ayejumade so enya asamketa krati so far so good no we aye match sa ro etimi anso atoja
nkrofo kro so yɛde awon sabrom enso ade mamo ene anopai ewo aye dwumade no so yɛmfa bi anto so ema etiefo dia na eyese na tia Arsenal wamo club no enre ba be ka kyerem se Chelsea for aye ready ekokoba se nei deal biba na for a player your friend Noni Maduweke wamo ebeje tomo na player no enso etimi akwakoya adwuma at the Amasa club no na eno na reporter yegada ekirema eneyi oko Arsenal on my list no so a yeti bibi se Noni Maduweke wano so aye player ene Arsenal for enyana wamo pen no so ababe adwuma etimi at the Ama Arsenal the Gunners wamo club na no aye somebody bia atocha yede awon sam no eto so ade amamanka Arsenal for no ebia nanka Nico Williams mubi sa no enna kamosun eni di ne chana kamo hwesa nioma ebetumi anso ayakama ade amanantino ayen Noni Maduweke dia no omo be koroma go hwese ebia omo sam ebetumi aka aye player no from Chelsea na bibia so etimi atadia ano ade etoja asase no ko Chelsea obi di se Mamadou Sarr etimi anso aba saso na Daria Esugo ono so Sporting CP wetimi anso aba enti emoba de ama Noni Maduweke ano anso aye ensomede bia etoja ro nsam no eto asom ade amamo awojumade ni so enye asam keto kra Lionel Messi wano so akasam wase one Ronaldo wamo enya danfo watiase na leoka no mo njina no enkonkwesi bone na ade wa kyerɛkyerɛ mu sene waka no na jeta sabe penalty watiase wase enei owobuo kase ade ma orura friend Cristiano Ronaldo dos Santos Alvaro ohwɛ ne career mu ane achievement akwada no anaso Ronaldo ono so etimi ayen ade ama no ho a obuo kase pa no wo enso ade ma Cristiano Ronaldo dos Santos Alvaro ano ade etoja wase omumye no omunya akorafo de biara da nemu no adata mo no La Liga nemu no na obia pedieye ade ama ne club ono opedieye ade ama Barca saso ana Ronaldo enso pedieye ade ama aye Boboku from Madrid eno enso ade etimi enso atoja no enti osena waso mumye no nyina no obia compete well na anioma etimi aye kama ade ma ne club enti no na ade a competition bia no anasa chese nei omo enya akorafo eno enso Lionel Messi na de ano so ade atoja no wonsam no ato aso ade ama nti ase de omo ye nyina no na aya prama so nemum of the pitch no na omo mienu nyina normal aye people enti yanka mo bia so one Ronaldo no omo enya namfo esase omo spend time enso emumo enti ano aye ne orufo Lionel Messi na de ano so etimi ade atoja no wonsam no ato aso ade ama mo enano pay ewo aye dwumade no so enya asam keta kra ho yemfam ensem ne bi anto aso ema etiefo na yentimi enso enko enimo dia na aye se enso na tenti enra aye Lionel Messi osa esi from ekeka no ho ema chese free kick nom unia ema so na ade no enso edatenema eno ade etoja no na Javier Mascherano ono enso aye manager edema club ye from Inter Miami no washa say yobu kakra wati ase wanya ba kwa hye enti o se ene Inter Miami why na beba omunsuro bia oma ye ready ade ama club bia na Inter Miami omo enso ewane omo ewo Arsenal sa amo betumi ede a compete etia eye team bia wo wiase afana nyina enti ono Javier Mascherano die osi going forward no enioma be kama ede ama Inter Miami wamo club no enraso no abebo ne boys no abaso se emrantia no konkodin adwuma ede ma Inter Miami wabro mo tofom ekaba ko ma mpaba ebete kanom amane kokoye 2-1 eno enso Javier Mascherano na de ono so etimi ade atuja ede awon sabro ede mamo awodwuma so rwande atuja se eno Lionel Messi na owo injury na ade ajao enso awane sere ne wo na yenkama obia nte se emfo no yawo no nyina no ade Lionel Messi abomadin ade gina mo ema eniama etimi enso aye kama etimi enso ade ma club na eno ade etojado wonsam no ade emamo awojumado so Luis Enrique eba ne san ena otono ma Botafogo wo mo hye wo sa ena Luis Enrique enso ade atoja se enra game no na aye close game na aye tight aye game na ade ba kwa Botafogo fo ne ye ene se omotimi defendi ye na omo mo club bi our League 1 mo anasa Champions League ni mo omotimi a defender sa editi Aboboku ya from Paris Saint-Germain and ose NSS no club bia ne Paris Saint-Germain ebebo pe enon aye motivation kase pa ede masa club no as on European champion ena ebebo enti ekokoba sa pe omoyire omo ayire omo nyoma mo na omo nso ene club no etimi anso ahia enon anso aye chese ne refa Luis Enrique Martinez on your manager Edema Paris
Paris Saint-Germain no na di ono so etimi ade atoja yade awon sabere bim atoa so etimi ade amamo ene anapay ewo aye jumade no so anya asem kota kra ewo ho abushafo ye ntoa so ne enkwere mo Inter Miami wamo e club no aba be the first aye CONCACAF aye club ono so no etimi achi European club and so Arsenal our FIFA ayo tournament mo and anti Inter Miami wamosum etimi ayo recorder and edia etoja yade awon sabedem etwaso ade amamo awajumado so FC Bayern Munich no wamon asase no Rafael Leo and so edin komo amon peno as a winger amejuma and so emomunti amasase ene ayetese AC Milan omo e club no edin komo nanka Nico Williams and na omo peno na mo hwede wa niema eko between Nico and afa Barcelona omo club no dia awaso omo come anymore na mo kope player for no be adwuma etumi ademo ma no eye ensomre bia etojado won no ademo mo Frances aye Fabregas wono som ane Alvaro Morata edin komo se anye bia se kwanda no ho dia wamra ne club from Como na ono so amejuma emfa emana no eye ensomre bia etojado won no etwaso na player from Florent idea wa completing the first aye medical aka second one ane obeye anopaye obeye sa America no na oye wie pe that's idea until 2030 obeye player and so at the ama Liverpool one more club na no idea etoja yade awon sabon and so to Lionel Messi versus a Portuguese aye club idea Lionel Messi onye lusu ye entia Portuguese aye club ano idea etoja na yamfa meti of 9 matches no Lionel Messi win 7 and emu 2 also and the draw and no answer the toja yade awon samon to so adem come ball for no ya de what you say come ball for no me patches Southern America for no omo elbo juma clubs are omo wo eye Brazil clubs omo free Argentina omo ekoko piem no omo di agro yepa anya sam ketokra na unim say ne come ball for no omo akọ unbeaten no first 8 matches are involve Comebo, one more a club no, young family for say first 8 matches no, 5 Amarini, 3 and I ended draw. And until actually say River Plate Mono, Fluminense Mono, Ayo Botafogo mo, and I feel Flamingo, one more Bojuma, and ya Asam Ketokra do Samono, and some Atwaso at the Amamo, our Ayo Jumadan so and ya Asam Ketokra na play na, or say go, and some Edema Botafogo no, one of the record no say Obama didn't and so Asha go like Yana Edion, say Club nom. Oba betina also wetimi ashomo eno anso idea teno no anenti abushafo no I God Jesus wano anso idea no no ayede awon sabon anso atoaso atimi ade amamo ewo ayadwumade no so a enya asem kotakura anso ewo ho anenti abushafo mama yenhya no so na yentimi enkwere mu enra Paris Saint-Germain only 2 shots on target. That's Enyama Ankoye and so ama Paris Saint-Germain. One more a club na no aye Serbia etoja Manchester United for a demanded 30 million euros and no for Marcus Rashford and in Tebusha for Yan Shannon son Saoya club now per Marcus Rashford and you see was all the bano 30 million euros and so and somebody be etoja yade I want some ademamo and it is a bassa for ready now per Marcus Rashford dia ebia we no a loan deal be and obetimi and so abanempo no answer na Marcus Rashford bebano I was on so jitumo na ketua kesia Oji and so Manchester United no ultimate so manioma etimi and so ayakama agenda no guso koso in a Ballon d'Or what you say anti-power rankings no according to TNT Sports omochirema Vitinha na LED number 2 Dembele number 3 Lamine Yamal number 4 Rafinha Sasuna number 5 Nuno Mendes Ashraf Hakimi number 6 Mo Salah number 7 Gianluigi Donnarumma number 8 Kylian Mbappe number 9 and I feel Kivika Kvaratskhelia wano and so number 10 and no answer Ballon d'Or dia etoja yade awon sabon and so atwaso Adam Lionel Messi says no 866 goals and Lionel Messi watimi and so ashe 384 assist and Lionel Messi wano some etimi aya ono edi leadia enye asem ketokra goal contribution 1,000
250 ɛno nso ɛdeɛ ɛtɔgya yɛde a wɔn nsɛm no nso ɛtoa so de ma mo ɛna free kick goals no mako 68 ɛno Lionel Messi wɔn nso ɛdeɛ no wɔtumi de agye ɛyɛ 46 ɛyɛ trophies a ɛno Lionel Messi deɛ ɛtɔgya de wɔn nsɛm no nso ɛtoa so ɛde ama mo ɛne anapa yi ɛwɔ dwumadi nso ɛnya asɛm ketewa kora Jarrell Kwanza ɔyɛ player ɛde ma Liverpool report a yɛgɛrɛ kyerɛ ma verbally agreement and so ayɛ adwuma between ɔno and afei Bayern for Leverkusen no deɛ aka ɛyɛ nkɔmmɔdi a ɛbɛkɔ so between Bayern Leverkusen no and afei Liverpool ɛne ɛboɔ mbɛgye ɔmo no na bibibia so ɛtumi ayɛ kama ɛde ama ɛyɛ player na ɛno yɛ deɛ ɛtɔgya a yɛde awon nsɛm no nso ɛtoa so ɛde ama Real Madrid bobokuo no wɔn third ɛyɛ away kit ɛna ɛda hɔ nom no just wait deɛ ɛfɛ pa wate aseɛ ɛne nti ɛwɔ sɛ ɛyɛ me yɛ na me kɔkɔ gye me deɛ na bibibia so ɛtumi yɛ kama wate aseɛ Real Madrid for just na ɛfɛ ɛnti no blue color bi saa so wate aseɛ na kyɛ sɛ wobɛnya white kakra ɛwɔ ne nsa no na kyɛ sɛ no kɔn so akɔyɛ white bi saa na de sɛ adeɛ a ɛyɛ Puma ɔmo so sign no ɛda mu a ɛnyɛ asɛm ketewa no yɛ deɛ ɛtɔgya de wɔ nsɛm no ɛtoa so ɛde ama wɔ ɛwɔ dwumadi no so ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nsɛm no dɔɔso na mmom na berɛ nti no yɛmfa ɛnsi ɛwɔ ha na ɛde a Andy Kofi Amponsa GH ɛnso ɛmfa kakra ɛntoa so ɛma ɛtie for 95.5 FM Kajo yɛmfa kakra ɛntoa so anɔpa yi ɛma yɛtie for ɛwɔ dwumadi sɛ bra yɛwuram ɛwɔ afisɛm ahodoɔ no mu na wonim sɛ ɛnkyɛ ɛna the Ghana Premier League no ɛbaa na wieɛ ɛwɔ kurom ha saa nso ɛna ɛne MTN FA Cup the grand finale ɛnso ɛtumi ato dwa sɛ yɛho sɛ season no games a ɛwɔ sɛ yɛpɔ nyinaa no ɛno nso ɛtumi aba na wie ne mmom aka champion of champions ɛna ɛwɔ sɛ ɛno nso ɛtumi ɛto dwa nti mpanimfoɔ akyerɛ mu 31st of August ɛna champions of champions no ɛno nso ɛbɛtumi ato dwa ɛyɛ between Kumase Asante Kotoko ɛna afei so baabi ne Gold Stars wa wogye league no ɛna afei wa wogye FA Cup no champion of champions no na ɛho nkɔmmɔ nso ɛtumi ato dwa ɛde mpanimfoɔ kyerɛ mu a ɛnom nso ɛne deɛ aka ɛho nkɔmmɔ ne adeɛ nyinaa no yɛde ɛma yɛtiefoɔ nso ɛwɔ dwumadie so yɛde ka tete ho ɛde ama wɔ sɛ ne Ghana Premier League no date a wɔ sɛ hyɛ ase ne tam ɛbɛyɛ de nso ɛtumi aba na ne Malta Guinness Women's Premier League no 2025-2026 season no mpanimfoɔ kyerɛ mu a 31st October 2025 ɛna no nso ɛbɛtumi ahyɛ aseɛ na afei akɔ wie 27th of April 2026 na yɛwie Malta Guinness Women's Premier League no nso ɛwɔ hɔ no mantɛ no ɛdeɛ no nso no ɛtumi apa yɛde ɛto twa ɛde ama yɛtiefoɔ nti yɛnhyɛ no nso paa sɛ nneɛma no deɛ no ɛno nso ɛna ɛtumi apa yɛde ɛma ɛwɔ ɛhɔ nom yɛnhyɛ no nso no afei yɛnhwɛ sɛ date ahodoɔ no nyinaa so no yɛbɛtumi ɛdi so na biribia ɛnso akɔ so sɛ deɛ yɛtwɛn the champion of champions no na ɛno nso ho hyehyɛeɛ no ɛtumi ato twa na afei ɛho baabi a ɛsusuan ɛnso ɛde bɔɔde ho no ɛbɛkɔ akɔgu ɛberɛ a ɛsɛm ɛwɔ hɔ nom nti ne nyinaa no ɛyɛ ne ahoboaboa a ɛfei no nso ɛyɛ na afei yɛn nso yɛhu sɛ ne Ghana yɛ league no na yɛbusa sɛ yɛtoto nneɛma sɛ yɛka wei sponsorship ho nkɔmmɔ no sɛn ɛna ɛno nso ɛsi ɛteɛ ɛwɔ hɔ nom a ne nyinaa yɛhwɛ sɛ afei mpanimfoɔ nso ɛbɛtumi akasa na ɔmo ɛtumi akyerɛkyerɛ nneɛma mu ɛde ama Ghanafoɔ nyinaa na clubs no nso ate aseɛ koraa nsa koraa ɛna congress ho nkɔmmɔ ne adeɛ ɛnso ɛtumi ato dwa yɛmfiri ɔno afei yɛnkɔ MTN FA Cup wo nsa de na yɛnkyiniahyew Kɔdɔkɔne has hwan na agye sei kɔdɔkɔ so wagye sei wei so wagye sei na wohwɛ MTN FA Cup na deɛ teɛ no sɛ winners a ɛnɛ yi yɛbɛtumi aka sɛ Ghana ha sɛ ɔmo a ɔmatumi agye MTN FA Cup dodoɔ no ɛyɛ Hearts of Folk a ɛne wɔm agye mako edu mmienu ɔmo agye 12 ɛwɔ the MTN FA Cup Kumase Asante Kotoko ɛnso agye mako edu nti ɛno nso yɛ deɛ no nso no aba na afei Red Republicans enso age 4 Great Olympics age 3 Mediama enso age 2 eti wei eye omo a MTN FA Cup no omo so etimi age has nearly di waje 12 kodoko age 10 Red Republicans age 4 Olympics 3 Mediama so 2 eti wei eye omo a omo so no omo konkoden e the FA Cup no mu ne de ho nkomo enso atutwa anopai e wo dwumadi so e de ama no na yenhwe sere nema enso ekode a MTN FA Cup no Stars kakra epiem to the final no enso enie the chance matches na ye 109
ɛna yɛpɔɔyɛ home wins ɛpie ɛyɛ 64 away wins ɛyɛ 45 goals ɛpie ɛyɛ 238 goals ɛna ɛpie home goals a ɛbaeɛ 136 goals away goals ɛbaeɛ 102 and afei first half goals 117 second half goals ɛpie mu the FA Cup no 121 121 ɛna ɛpie a ɛno nso deɛ nneɛma ɛkɔɔkɔ so kakrakra ɛwɔ the MTN FA Cup no mu a yɛde ɛho nkɔmmɔ nso ɛde ɛma tententen ɛwɔ hɔ nom na on goals ɛpie nso 8 penalties mix ɛbaeɛ 2 penalty scored ɛbaeɛ nso 20 ɛna yɛde ɛma penalty ɛpie mu nyinaa 22 penalties na ɛpie a ɛno deɛ ɛba yellow cards ɛpie 352 records 16 ɛti yɛnhyɛ no so yie papa sɛ ɛno yɛ stars kakra ɛno nso no ɛkɔfe the FA Cup na ɛno nso ɛtumi aba na wie anɔpa yi na deɛ ɛtiɛ ne sɛ ɛnɛ yi wohɛ sɛ nneɛma ɛsi ɛkɔ still na no ɛwɔ sɛ campaign no ɛno nso ɛtumi ɛkɔ so ɛnti mpanimfoɔ afrɛ ɛnɛ yi players sɛ ɔmomra camp 31 Black Starlets players sɛ ɔmo report ɛwɔ pram na afei campaign so no etimi ɛnhyɛ aseɛ tententen ɛwɔ hɔ nom ɛnti yɛhwɛ sɛ ɛde national U17 team no ɔmo nso prepare yie papa ɔmo international assignment ne adeɛ a ɛyɛ sɛ ɔmo timi ɛbɔ nti technical team no ɛwɔke hand in hand sɛ ɛbɛn a ɔmo nso ɛbɛtumi akampo nkwadaa ne ntɛm na biribiara nso ɛtumi akɔ so ɛti mpanimfoɔ kyerɛ mu a squad no ɔmo ɛhwɛ sɛ biribiara nso no ɛbɛtumi akɔ so na afei players a yɛato ɔmo nsa afrɛ mu nyinaa no ɔmo nso ɛbɛtumi arepɔto na afei yɛhu sampa obiara nso no ɛha sitie ɛwɔ hɔ nom a ɛne yɛ deɛ ɛno nso ɛba eti mpanimfoɔ kyerɛ mu a ɛne squad a wɔn nso ɛba no yɛbɛhwɛ sɛ ɛnɛ efi adanti awia yɛba a yɛde squad no 31 ne nyinaa bɛma mo anɔpɛ yi yɛbɔ no kakrakra nso ɛde ama mo eti yɛnhwɛ yi na yɛnkɔ anim wɔ nsɛm foforɔ mu na afei yɛmfa nsɛm no bi nso ntoa so na wonim sɛ na no kumasa asante ɔdɔ kokopie mu wɔ fikasiem na yɛka fikasiem mu a na ɛsɛ mɛnhyia wɔpem soɔ ɛna wɔn kɔɔ n'anim ɛna wɔn de MTN FA Cup trophy no nso ɛkɔkyerɛ no na nana nso ne ne nananom eti nkɔmɔ yie paapaa nana deɛ fɛn sɛ players no kyia ɔpem so a no aka biribi ato wɔn asom wɔn abɛkyia ɔpem so biara no aka biribi ato asom ne nyinaa ne sɛ team no deɛ mo akɔnkɔden paa deɛ aka ɛwɔ anim ɛna ɛdɔɔso eti no ɛyɛ nkɔmɔ ahodoɔ ɛɛba na metete nsɛm bi sɛ ahwɛ a na ɛbɛt bɛsi aba back na saa abɛboa ama korɔ obiara tumi akɔ n'anim na yɛte te sɛ bi a foreign coach bi nso bɛba na ɛsɛ ne nyinaa bi wɔ akɛyɛ Abdulkarim Zito supporters no bi asɔre sɛ Zito ɛwɔ sɛ otimi de team no kɔ Africa na de ɔkɔyɛ dreams no wɔn san toa so ɛwɔ Kumase Asante Kotoko ɛtɛnom ɛyɛ deɛ no nso ɛba ɛfiri korɔ bia ɛba na wone sɛ players ne bi bɛkɔ bɛka kyerɛ sɛ Frederick Kasari bɛkɔ players ne bi bɛkɔ goalkeeper de ma Asante Kotoko Frederick Kasari adeɛ a abranteɛ no enso ebegya team no hɔ enso etimi akɔ na yahwɛ na Samson Edoku enso bɛkɔ Isaac Minta ebɛkɔ Samuel Tenedu ɛkɔ sanso na Andrea Chete Fernando Wisdom Basi enso ebeko Michael Trey Jamana enso kwase meeting ni adeɛ enso kɔkɔ na fe ɔmɔtimi awe na say contract termination no ɛno nso etimi akɔso ɛtɛno enso ɛde aba yɛde ɛma yɛtiefo ntabusia otwane Facebook a ɛnkyɛ de squad ɛkɔ no ɔmodi party Santiago kɔ no nso no ɛto so enso ɛde ama ntabusia we players a ɛpasɛ kwan bia so no ahwɛ a mbɛgya team no wakɔ players no ɛne team no mpanimfoɔ bɛtena ase IMC bɛtena ase na ɔmo nso atumi ahwɛ biribi a ɛwɔ bia no na ɔmo asɔfo differences na afei players wei nso no atumi akɔ ɛne deɛ no nso ɛpa yɛde tutwa ɛdama yɛtiefo anɔpɛ yi ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ ketewa koraa yɛnkɔ nsɛm foforɔ mu na afei yɛmfa nsɛm no bi ɛntoa so ɛma yɛtiefo anɔpɛ yi ɛwɔ dwumadie so deɛ teɛ ɛne sɛ wowura mu ɛwɔ the Ghana Football Association a President Kurt Edwin Simon Okreku enso ahwɛ sɛ nneɛma enso ebetumi akɔ so ntenei committee etumi atrase a ɔmo hwɛ sɛ ɔmo nso no bɛhwɛ sɛ Division 2 Elite U19 Championship ɛno nso ebetumi akɔ so na bibia nso no awie yie ɛwɔ kroma ɛno ɛde ɛno nso ɛpa yɛde ɛtutwa ɛdama yɛtiefo na yɛkɛka season no
competitions outdoor ebesha no date no so ebeba MTN FA Cup so de no etimi about 2025-2026 season no pedifo chima 24th October 2025 and FA Cup no and also ebetimi ashase na yawie 30th 31st of May 2026 inteno koma out 20 bia and also pa yedi tu twa no pay e wo twemade som edema yetifo amuti Ahwenepa 95.5 FM so uram e the Continental Club Masters never say die until the bones are rotten. And we have so folk akache and America and we are the mouse house and so no any place be medicals within this week. Yay, I know fear the yay. Never some medicals and so no a bit me at to draw at my place. Libya, yeah, can't home some detail, you know, at the man house, call it low kick a crabat and then Michael Sapon there. Wouldn't say Emmanuel Sapon there, woman and we be bia, say, woman bia there, on area from Brecum Chelsea. I know you come out to her, and on some banana yet to say, has an abba see, coach way back, coach way call, and they did it Zamani, and so Ahoma to say, I wear an house at Jumano, or on some hour opportunity. Now I take to say, my so credo neighbor, not to say, Bia. Abubakar Watara pushi e call technical director rule nebi amaso credo aba be adwuma and they no pay there but say did dramani and some elramu ye papa say no so no ha say adwuma na we a there be no so no etimi akwa ne so a enom koma ho to ni bia and some pa tentete a ye de etutwa edama ye tie for no pay and some ewo dwumadi so a enya sam ketu akra na de chense Farouk Ameyao and some officially you bet me House of Focus no or right back House of Focus no anything that ye papa say Farouk Ameyao so no on bet me no and so we touch my 11 wonders and on some sinakaya and here come out to be and some pa ye de tucha e watch media so and then anopay and some de amao it has and so no enya brutal sa fide e kwan bia so no on so bet me to ne ma na bibia and some etimi akoso me kan say Jonas atukwe and say Jonas atukwe so no has and ya bre so mom ko medicals bistin and na kopim say Monday there no officially almost no etimi ababa ye House of Folk player and no come out to the pier and some part of pay ye chim edema ye tie for na the chance Asante Kotokonsum Elram our nation service says Sadek Al Hassan womunya na wom pay papa onon some ho a ene onon enso midfielder omo hwese omo sa ebetimi aka na bibia akosum hodomo enso ediama kumase Asante Kotoko ene de epa ye de tutwa anopay enso de amao na yemfro na fe yenkom ensam foforo na fe yenhwe 2025 UG Corporate Football League no eno so na nche na etotwa kroma eno ne Union Ghana Armed Forces na na de bia mo de kiremo nsum ho na no koma auto a eno nsum pa no pay ye de bi etotwa de amao na wonim se ebra Sharif Mahama and so a promo too and the bukom the beast no as a home commander toss na man for cancer kodano na sika ben kran or one atia na penifochem so kodano sponsors ba odwa e good tree so no nya sam keto akra or sponsors by nei omo we say obetimi aboa no wachi Ghana boxing and some ede esiwa and here the but communication director the Ghana Boxing Authority Mohammed Amin and Lamti and HM sa de ne de nipa ya de awsaye de akola na chance a wo ye no se ye hwese betimi a support na obetimi aboa amakana en boxing no and some etimi akona nima and here koma hoto ni bia no some pa no pay ye de tutwa edema ye tifo e hodomo mediama e rama transfer market no ye pa ba mo sa fi no mo nkone gede on makone kakra ntia wi transfer stories out to clubs ye nyina no officially ye the squad ni nyina no so no ebetimi ato ho na so no motimi ehum teams no de o mo so ye ya ene nkoma hodo ni bia e pa no pay ye de tutwa ye de ama ye tifo on Ahwenepa 95.5 FM so we say Gold Stars ebekwa Africa enti almost say ombe rewremu ye papa enti ombe rewremu ewo nso atre na afi omo so ehun squad omo player bi wo ho Emmanuel Ankra omo hwese we defender nso atre no sinakan ono so betimi aba na nso beboa na otwa wadre e de aboa ma Gold Stars bra omo so kwa Africa no bibia nso etimi atodwa boko e de ama omo a kojo eno yensam kakra and so anopay atodwa e bubum kakra wia ene efiada local sports nti wia ba update ahodo ni nyina so no ye de bema ye tifo enso ewo ehodoma enye easy credit sa na ye kone kakra sa na ya kwenim anopay I mean enka say still na don't do me kuada and ya kwe ehene 1 week no
ebetimi atodwa na naje foku die metene so na ma sorry nyame fa ne kransie yi pa na me fa ne kransie nti kuada na akojo ya kwa school park ne so wa na baso den 1 week observation on baso nti aso na busua na dwa so hene edi ndwa so hema ne panifo awodo nyina na oba pani amanuwa mo nyina no ewo ayie mu a 25th ya kwa school park ne so 6 to 6 ya kwa hene nana akwa foku we all report 100% mijinem so wa ya we mijinem pa mijinem so wa ya we asande ya we pa so de bebri ayo utibie ni ma bebri so cha e be kra bia and we kra na betima ba yi kra so to ne ma we fie de pa e ko ne kama pa Kofi Frimpong aye post ni o jaso anamo Kofi Frimpong na no pay ma menchia ye pa Kofi Frimpong menim se okra nim na I don't know se obi hunu mpuni o jaso ya o jaso ya okay ebi na but edin ya juma Ahwenepa FM 95.5 therefore blazing your airwaves, enriching the nation with the best sensation right here. Ahwenepa FM 95.5. Ahwenepa FM 95.5. Asampayetia Obanyansa fuso omunuya wankana asam yo kofi educational fund is 2 years hule akoda fufra won fi frisia na so bodom pim no catch educational fund eye foto kesia kofi amofa junior e boto se wode boa emabunu a won titibua won na so wani aboafo e wa Asante Achim South ha nyina enukre wonim difui bo fund itu we enfie mienu suani na nioma wonam e catch educational fund so aye e wa Asante Achim South ha de bebre ne senti what the nioma bebre agu kwan mu a ibe sha e catch enfie mienu yi ho fa na so ma me mo we mu nchiremu e afia fasa no wato din say enhancing social cohesion among the youth through skills development ne senti no ensano juma fo nyina tetene me kire say we mason we electrician we carpenter we tiler plumber anasa welder e catch e kamu nyina bo na wa mamontetia sonko kra di obroni beka say capacity building share e catch indifo any abemfo every University of Cape Coast me kire UCC no ma be mamonkyerɛkyerɛ sonko a ebe boam amamon sanu juma no etimi agina brane e breko a wontua hwe it is a we master every day e copim 24th June bomodian so ba be register udin e trese wonso pese wo ka ho bi office e ben healthy you pharmacy wo ko twaso hospital hona so wo pe mun kyerɛkyerɛ mu bia fa registration ne ho a friend numbers here 0244 565208 anase 0249347650 anampo 0532 718522 empenifu ade wonim die tayechire owura Eric Amofa Professor Kenneth Ajimatefa and Honorable Kwaku Asante Boate, a member of parliament for Asante Achim South. Catch together we can change lives through education. Nemum kai sekretary bia nimu chairman brebi na ebe boao. Efia mi hu ache papa bra na nsen yade a me yade ye enya odunfo bi na kire me kumi herbal tea anka sa brei adibone adu me na aka ho asem ya na ebia kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni padua mu gina na so yie na sanya hoden akutie nyarwa hodo a ewoni padua mu eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom enwure nso saa bra wode de wi a wo koda enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse oha hodo bi ewoni padua mu no kumi herbal tea ebe afi ho ama hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfinhia edudie edre wontimi enum bi ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton nro ahodo kumi herbal tea yesumo herbal center ensano adwuma Dr. Paul Kumi Minta daso ya no obetimi afre no ewo 0248716402 0248716402 ana 0503785656 0503785656 Kumi herbal tea na eye immune system support FDA age adwadie nkratoi atum Hooray! Presec Bompata is 60 years.
Presbyterian Senior High School, Bompata, formerly Bompata Secondary School, Big Boss, celebrates 60 years of excellence. Join us for the official launch of our 60th anniversary celebration. Theme: celebrating 60 years of promoting quality education, the role of stakeholders. Under the chairmanship of Honorable Kweku Asante Boateng, MP Asante Achim South, special guest MCE Asante Achim South, Honorable Mame Safua Akusia Apia, Regional Director of Education, Dr. Amankra Kwame Apia, the Municipal Director of Education, GES Asante Achim South, Miss Elizabeth Davis, and many more. Special guest of honor, our very own Omanhene of Bompata Traditional Area, Nana Efa Apenteng. The date is July 5th, 2025, and the venue is the School Assembly Hall. Esteemed leaders spearheading this milestone event: the headmaster, Mr. Clifford Adodiabene, the assistant headmistress, academics, Mrs. Cecilia Frimpong, chaplain, Reverend Derek Opon, Anniversary Planning Committee Chairman, Mr. Augustine Akom, Assistant Head, Administration, Anniversary Planning Committee Secretary, Mr. Nicholas Obin Frimpong, tutor and O student. Like Big Boss alumni, the school has nurtured remarkable personalities who have shaped Ghana's development. Some distinguished alumni include Professor Nyako Bwampong, Vice Chancellor, University of Cape Coast, Professor Echampong Kwesi Enin, Dean, Student Affairs, KNUST, Professor George Cheneboa, Head of Accounting Department, UCC Business School, Honorable Abigail Mensah, CEO, Maslock, Accra, Honorable Kweku Asante Boateng, Member of Parliament, Asante Achim South, George Odro, National Security, Oteng Atta Collins, Businessman, Accra, Miss Jessica Mensah, Parliament House, Accra, COP Yatiwa Adudankwa, Advisor to the Minister of Interior, Miss Jessica Mensah, Parliament House, Accra, His Lordship Justice Osei Tutu, Appeals Court, Accra. These are just a few among many influential leaders, including headmasters of senior high schools, reverend ministers, civil service executives, and many more who have emerged from the rich legacy of Presec Bompata, notably the first formal primary and junior high education in the Ashanti region and the northern part of Ghana began right here in Bompata. Come, let's celebrate 60 years of shaping minds and transforming lives. For your authoritative news analysis, listen to Ahwenepa. Ghana no. Adamba, Oku, and Ramis with Diana Ghana, yes, I Bruce Reno. Shaka, and Yana Ghana no Huyem, and Yaman Yansana Ghana for GTA. Ayeta, Oba, Senson Kron, Nasanya Main Sumpes Bampone. For your authoritative news analysis, Subami and Sana Ghana for this say, or main. Ayatro. Afro, Pacific Kumina, say Nyasa Subaya, oh my change your attitude, Ghana needs, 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 yes, Subaya, woman, and your crowd, the Subaya, your woman, and your crowd, which is sound Subaya, yes, Subaya, woman, and your crowd, yes, change your attitude, Ghana needs a sound Subaya, once a sound Subaya, Yejina, and so Ghana, me back to one side, Yenimadipa, and see a yet, the Papa, Subaya, man, penny, Nepress, Subampani, Science, and you see Subaya, Peter Mobaya, as far for Nepress. Yes, Subabe dia de na se once sound Subaya. Ejina ebeye din se me no mienu ebeko yanim. Enti change your attitude. Se sound Subaya na yentimi mpem nkoso nkoya nim. Na Ghana no enye yie, na Ghana no enye de, na Ghana no enye fe, na Ghana de krabehwe. Na oya ho te se abranti ye ogina manim kwam ko na de ha. Se yeti fa ko ni. Ejabusia change your attitude. Ya da sports for ni nyina se abusia ya mu akwa ba e de ba de chiemu nsem dwumade so Ahwenepa 95.5 FM na ye baba bedidi nkobo na yetimi asuasua de menema enso akoyie e de amama menchia wo emfamra dwumade ni so biem nana owoso adoto oduro Frimpong dwaso chidom hene nana anopa good morning mechia wo
menim sɛ wo ho yɛ papa otwedi ampo nyankopɔn tenanim kyɛ ɔma ho de mapa na fa kɔ wo nnwuma ɛso nana oforia manfo di atuo nana information service department ɛwɔ assembly honum good morning anope ye cheche papa Royal Mama Senior anope me chia de badwumadi so Mr. Free coordinating data me chia de ba adwumadi enso eso now printing so attractors super one baby awo wutie mi bia so no mame enchia wo na me nchia Professor Kenneth Ajeman Atefa me enchia Accra enso famra adwumadi eso na abusua me ka masanso aka ne bio se enra atorenchem sie enra atorenchem esi eja asei adehye bi eja pade awere ho eyesun eyamane pa na yesi agro no yankan ni wachi a osi enum na ede aninya na hwenanya kanantia na ka to abusua misrawo yankeka yensa ase yekeka yensa ase se yemomo a obetimi asende aba yebeje se wanso betu anamo de aba yebeje abusua se untu anamo mfa mma nso a utimi de soma mi amete akura afre mi ameba abeje na ye de amaye nuanom na wo mo ho aka no 6 bedrooms self-contained fully furnished wan fa hwe edan na hia ma blocks ni nyina papai ma na yiyi adwere ho enuna me duru ho no na semi sun na esemi ejadutwa in fact ano den ento odofo mesrew ye yiyi ntoboa kakra sa kakra sa momo number no eye 0249 08 64 0249 08 64 kakra obenya bia fato so unya 50 a yebeje unya 100 a yebeje unya 200 yebeje unya 1000 yebeje adafodom eye 0249 08 64 0249 08 64 ejapade a wono ma hwere no enya de ketwa enipa mienu 6 bedroom self-contained apartment ne ejina fa ena obi nso a wakobo brankran ni dwetira a wode baaye na 6 bedrooms dia ne sika na dada anim eye 95000 adwuma na oyenti sika ne kan nsa na ode ye adwuma nti ye de bre na ode kwoto dem ho na oyi so to 200,000 200 million she ni botom se ode kokwan ho de aka ni nyina dada dem ho ija na ye ne funfram eno ye koye na 20,000 no edi adanse a kire se areho odofo ye mo nipa obra wote ase opani ba ko no nso ne ye 35 years one cran ajapade a omde ba ye nyina de besum dem a wo ba ye ni mfidi a wo de start ne kuayo ni nyina jirabasa ye koye atade a na hye no kra no obidumfo bi na de bewura no na sem na ya hwere ho entiminua anopa ye keka yensa ase ketwa bia nsa ye to offering collection ye jeje nkakrankra de obenya bia mese ye beje obetimi de anante abafia ha wo wontade bi nso aye kama ani da ho wonfa nye ho da otimi de ba wo wontuma bi utimi de ba ade bia wo bia obetimi de abo asafo yi abusua bomoden na fabra na yentimi emfama sa nipa yi na wonom enso emfanye wo mo eho na bibia enkoyie eye 0249 08 64 0249 08 64 na ene mpanifo
enso na fasika no to so fasika no eto so na emwa na bibia enso enkoyie unuanya na fa ne se eyewo afa hu hye obi ne hawa onamumu na we no se die nti aya na yesa ne se yani nna ana se nani nna se bibi sei ebetimi aba enti odofo ene ya aba beto wo mu yi eya were hosem papa enti obeboa na wakeka ho na waboa mo amatimi asende bibi kakra no nyame nhyira mo na onte nani mu nkyere mo na eniema enkoyi emfa emma mo afei mo nso afi na mo ba be sende mo sende mra na yenje na yemfa nya adwuma yemfa yenka mum na yemfa momum Professor Kenneth Ajiman Atefa nyame nhyira wo nyame onhyira wo enti abusu ahụ so ye ne saa na ye nhyira wo once na ne hwe kura no oposa ne nsem enti posa wo nsem kakra na yentimi enkeka yensase na yemmoa saafo ya wo mo ho akire wo mo eni wo mo akọ eye ahohiahia mu se wa moa wo no ma obia ni hɔ a obɛboa wo enti yesi ye man a wi enso eka ho wi enso eka ho papa odo de eye wonsum so na ne dai ani nipa wonsum ani enipa na enye izu wa ma enjemo so bi anta kakra fanka pam dokoto wa ko tin hwa o tin kakra Bunyanum one time, one time, America is on your door, one two, so your door, one so more, da. Haba, one now one good, Bunyanum one time, some America is on your door, one two, so your door, one so more. Yazintina ya yentume ya sepa. Yazintina ya kasama yentume kasamba. Yazintina ya kasama yentume zasamba. Onyansanyi toki mansa na insako. Na yanezi ya dan kokosiki. Ya boy kana mayanwafo. Abusua ye di nkomo ye kwa homa no so na etimi abọ nkomo na medical bo wa mane anopai se enra NPP NPs omu nyina do 88 emu over 60 etimi call Alhaji Dr. Mahmoud Baumia fie eku declare omo support e de makra se akra afi wo be say him frank ha wo be som yan tawachi ampa mo call akra so si mesom enti MPs over 60 and a call Dr. Baumia fie enra 2 anamon e call ya kire se omo ko declare omo support e de amano Canada Japan and so former MMDCs 268 Asia and Rada. Now party no dia babontin say 31st January 2026 Wamoto presidential primaries. Ebinimu say too early. E bendodo. E beboa ma wamatimi aye campaign ye. If say we nimfufro wom. Animfufro wom. Dr. Baumia Jinae eye 2024 primary so mo ye no na oka ho afei Canada compra kwa Japan honorable no so wom Dr. Brian Champo na wonka ho oye foforo wabam Dr. ya osadutwum ono so no nka oye foforo wabam saafo nyina hia mre ankom betimi dia bontoa Ghana ha na obia so ate wo mo nka party no constituency bia ne wono mo eto aba no atumi ede ahia ebinum se ebre no too short afei wo mo hyase afiri suraba form saa no ye kɔ ne ye ne obi a wa bin ye e wa manyosem mu socio-political analyst osai political science lecturer nana osai PSA anto atimi edi nkomo na wa kyerɛkyerɛ yen eniema ni so nana adaroma ye ma wakɔ aba e de ba adekye mu nsɛm dwumadi so Ahwenepa FM eji wo so ebo na ye ho ye pa ye gidi se wo so ho ye
Obody enti oye. Yedase. Nana enkomo yi da ponsu yi. Ebra eye party mpanifo NPP National Executives ne Council of Elders benada no mko hia ye date ya wo mo de ba ye 31st January. Ususu se ebeboa ama nipa osefata no delegate etimi ayi no. Yo beda amafi ne akonya mo di amame seven chairman den wo asam no. Na so di so achia asanchachem sa ne asanchachem ko na ne biaka asante mai biaka o mai dan. Emse kwane bibinze ni bo faso no. Emse ni no bi wa be hakakra. Dili kan se ya mi wo fanse egiako. Ese o atu ntu se ni se da ya yem fa fire so ne si ya boso ansana ya betu foundation ese da bre kia ni se kwa tini ye bi sawana obode schools on the trees oboso sano no me ya pavilion schools no so be kaya ya ya boso sana on to walk grass. Aha. Now you see, I'm about to bring the and you have no money. You say, Oko MPP Constitution more. Article 12. It's say, she a 12 band. The free near choir was in PM, you know. I was say, Omutimi flag bearer. Okay. Like I said, Yentra Hamas so. And now if you know Sunny, I shall see you flag bearer. Baby, you see a 12 band. Here to about 2024. In 3 days, you can come Banoa. I didn't so no. Now, if you want to see them, bro, a quaffy new. Yeah. And what I was meaning, I was meaning, I was meaning, a few. But it's a year after 2 years. Okay. The audience. Omumu bravo. Nemo, here we flag bearer and sign at the club bow. A form branches, constituency, region, of the national executive. And then you say, it's in traffic. Ya Danino. Ya Daniel Butuno. Yes, Lady Kana. Cosa, we will say, what was the executive that? Almost shame me about 2024. No. Ehona me banana because almost to about 2024 no. I was saying a shall free polling station na ebinumu ebelusu na fofrofo abem. Enti na bia se kane no say yetoma a nanka we ni akobi na so am say ni padada na. No. Say, wo no e be so then you form the new crop of MPP who are more ready and more to Aba. Album now, they bet to Abano. That's it. Yes, same. Old album, no. And now, why they prepare new album? Why they do what we go a confirmed simply Aba. It is a young part and you are not there and yet and quite. Okay. But you know, and what year? I'm saying you want to go Papa. This is almost back 2024. Dr. Manu Bahomia, woman to Ama, and now at him. Open a political alliance to individuals. I say, a Yako, Dr. Blajapo, member, Dr. Yaduchu, a member, also a new material, also. If you grab it, I come. If you make a go, or they say, a new song, almost over. Last time, economics a good and science thing, is a so I buy. It is the more confusion, I've ever said. We say, Nanabi, or see ye, but not there, I know, now confusion over party, a switch of over. Yes, I know. And so, an idea about Kosoa,
ɛmfa ɔmadwene nkɔso ne ntawa ɛma obudi nkuguro ɛwɔ 2024 abato no mu a ɔma tonto so ɔkɔe olidi yɛ team sɛ ɔmo nhwɛ kwa nsɛm ɛkɔɔ so yɛ te bom di ntwo no report na ba party na tira report no so eti abobo a osi yɛ bobo mu ehu sɛ ya nkɔ ahyew nyinaa no yɛ dane no ama yɛ nyinaa no akɔ bɛnkrom yɛhu sɛ ampa yɛdi ama yɛdi ntwo no yɛyi ne nyinaa akɔ a na okwe report no deɛ na ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo bɛkɔ delegate conference ɛyɛ July 19th na ɔmo akɔ bobo ɛno ho ansa na 31st na ba ma ɔmo ato aba nana yɛ kobobo a abobo no nkyerɛ sɛ wosisi deɛ ma egugu no ba yɛ kwaye o because bobo who say report na ba yɛ ni ebi a we yɛ gya to mu enyi to mu afɛ deɛ ntawantawa da adwasabo me de yɛ fato ho any party ntɛm no nipa wo ne betumi akɔka enti akɔka ma asomdie mra ntawantawa wɔ kɛnɛdiya pɔ any agorɔ nyɛ ntɛm no wo ne betumi akɔka enti akɔka na enti abobo ne bɛ nyɛ sɛ akɔga nyɛ one day afɛ o the problems are ɛma party ni di nkuguro no obetumi asɔ no edi wo mu ya after the net pomasibre no kwa ne betumi akɔka ama asomdiaba edi yɛ asomdie ɛma ne party no enya ne kabomu beboa sa pepe ansana yɛ se asomdie ju a ɛne kama enya babida ya no kre edi ade domonim ɛwɔ professor Okoye report mu no enya de keto o ensem wo mpa ensem wo mu di ɔno na so mo hwɛ ho asɛm ka now sisi am prebre na sa so mo bi juvia ade no mo kosa esare de bi kai the free primary no by how many new material for the branches one new material for the constituencies regional asare bad national asare national no and you see how many so ato abai sagbera is there the president national executive all never get I'll get any if I bear na eno ni ankomo no edi wusi bia etrasia eyini efa ohwinimu nemu efa ohwinimu na dade ko wagem na kyerɛ sɛ deɛ ɔmo yie no ebetimi anam so ma enka ebi a ye ntimi nya obi a ka ɔno na ɛwɔ sie nya no ana hu ni sɛ David ebi no ma de sɛ ɔmo yɛ de saa ade afeba onipa bi nana ana ebi so kyerɛ sɛ ɔmo yɛ saa ayi bi no so afiri mu ebi sɛ yɛn fa adetwum ɔsɛ adetwum ana abra example sɛ na ɔmo commentary ɔbɛrɛ ɔbɛrɛ no hama but we are a party leadership more than 16 years obiara nim no ya do chozo obeye minister for education kwa sa wofre na obebon to afi no da copy flabera enti nka omo hia bre a omo de be campaign na nkofo huom afinipa na omo ye na omo akobetem na ye you know afi no wa start e body to a okay ebitiro obviously confusion na bata it was a pedal stressing no said ye be yama MPP afa omuntu bapefra yanko 2028 ku e do me papa yes adia e say 2028 ku no be ha na side omo yeso no e bi ye free say e ko fo bi say ma ni so obeti new party e wo MPP na mu patriotic front yeah asante bono new patriotic front new patriotic front yeah Dr. Ba ene obeke kan disa wanji waji koso now we say obeso we na mba enipa ba ko pe e favor do ene na party no we chebo ene ni ade o say owo so mo pretu baby na ko pa waji bia ba party nana mami yensi ni pain ebinom se Dr. Ba omianti na omo yesa oni omo ya adwen be the political analyst. It is a need to know it, and a quaso, and not a general quaso.
Na ne kwanswa. Okay, the American Grand Cabo Bari, Kadu Tono, already in faith and a. Well, thank you to us, Lucy Swabera, and I thank you for the party. Dear man, I could go. Thank you, Tono. Thank you, Tono Cran, son, and I didn't talk about you. Thank you, Tono, didn't talk about. It is always dominated and a party movie more than what it is now. Now, when some said 2028 about my name is open power. Your movie is so many Biasa. Not your name. It's a what we did. Who saw any ordinary citizen, an party member. Check that you're open to be BAD. Check about me acquiring any BAD. And I say, I come back one quiet. And a quarterback, a yama or the other. Woman, I didn't put a woman ever fighting. Almost fighting. And in Canada, ni mua said the Encada, one more yano, Nanki Trase on Beshasi free polling station. 1 2 year Marco to constituency or Marco Regina. Na and San Marco National. If we are Nafi National. Woman declare all regional time and declare for Baumian the boy. Sape Pepe. Yeah, about 2024 is San led by Untumi. Almost declared for Baumian. That's what one is at Praho. Now, yes, supervise the lecture of the flag bearer. Near Quariema. There's a Dadana. There's a Dadana. And let the Dadana and quiet. Nice. Omo Kasenka. Yemesas in free from no more yard drink. Pepe. Yes. And then the party don't ever actually. That's the thing. Let it 60 MP all declare support for Baumian. Now, you're quite nearby. We 88. I got 28. I got 28. Utie, woman Casa Mukana, Reverend in Team for Joanna or Casana, or say 28 in the crano, and Kibinum Baba account, but you may be the Binumaco baby, not to say it be crass at actually. I have a brosa. About Bruce State. I think the road at out. Ologo at the I think they won't attack MPP for 2 and day. And it is a wedding go. What is going on? Woman, Mufiano. Who is it? Was the okay. I was saying, Mutimi, you're rebuilding unity neighbor. Yeah, and you said, yeah, my God, what did you? You move by a banner. Nana, that's what did you move here, Massa? From a quiet, a baby, never go, dear, and that's quiet. Yeah, Google over here. And I was saying, come here rebuilding unity no ba. From grassroots and San and Yaku in penny for. Number 1, unity, but number 2, I'll say starting with a new executive to elect a new flag bearer. It's as simple as that. No way there's possible and possible. And possible. If you're about because but we ain't no mesa, if you are not over the cat. Okay. If you are not with the cat, over the committee, over the or support about me. Give me a penny or no party, no, or support about me. Or what other kicker? Somebody. And we should have all the enemy. Who has all kinds of support about me? If you are not because they are, you know, like a better was about me to go away. Nana, ya so umra de asum ya no pay. Ya do be see her. See be any HDR. That's what the about it. Now, the old reality, Ghana, no, Yasum Gia, you may improve to Ama and Persuaso. And it's here. That's only here, dear. Now, see, yeah, about three. Near Nipa, which may lead MPP, which may lead CPP, which may lead NDC. Now, Pino, almost at the Omajan panel of that form. Now, acquiring in few Kenya hospitals. So, could I die? Yeah, you need my mother more about them. Let's say once a week.
Again, yes, sir, a quanko. Yes, I can't get to the day. Yes, you better ask Papa. Yes, you better ask so. Obre out there so. Amen. Namen council. I wish you away Nana or say PSC Anto. Nene nati ye or ye socio-political analyst to be our being. Ewo amanyosimu any nipa abrabo amanyosemu edi nipa edemfaso bre nipa. Nene nati ye ya ye bo MPP ho enkomo ya wo kyese. Emwa party ni kra fi se ye si dan a ye nyina yenim se ye two foundation na ya hye concrete ni ya gugum ni ya ye bibia yirim ansa na ye de block aguso aboso na akoboso wi ansa na waba two foundation dia na pese o kyere sen e bi incident MPP for emwa wo mu tie be ya wo mu nko ensan so emra biem One time I some Americans on your door, one to so your door, one so Yazintina Yaza, Yentuma Yazepa Yazintina Yaza, Yentuma Casampa Yazintina Yaza, Yentuma Zasamba, Oyansani took your man's in Sato, Nayanese, Yadan Bogosiki, your boy can I my young one for Yankada or Chebesiadan. Ya momo de na yan chechire Ghana ne yansom Ghana na Ghana nya fe aha no nya kra behwe aha ye fa enya enkan kra se kwabrochire oti so bi kra kwabrochire a enhya da nya wayi saa wa ha ya oti wo to nya duane di gbo wurafo ma kontomire nya na bedru nya na bro ni ade se wutwa bi di gujem ni ade baba wa bi tisi obi afuom nya sam keto a ti kontomire wotimi twi kontomire na tuna menke ni hi nyina gugu abonten na de na nkochira be nya bi ate Jabusia Ghana ede yanyere ye ho ne yenye ne ye na bibia enso enye kama ya chechire Ghana adofunu bi di birthday ma yenye na yentimi emfa wonum ye de omu nimom na bibia enso enye kama enti eno enso eno no ye boa na Ghana enso ayefe enti minua ade a chin yire ho na fa ho hyem na me sa kai ubiem se no wonum atorenchem to wo mu no wo mu ofia ha ye jeje ntoboa eyen kakran de obenya bia ketua bia nsa na yenhwe unya eye million ba kwa ye beje million mienu ye beje 50 cedi ye beje na kakra mbenya wo mo nso ede benya bibi dia kata wo madaja so no yetimi ede aboa saafo no na ayefe chimenyo so wo na dansa chimenyo so wo kuda chimenyo afia ka bambo tuwa chimenyo okay let's do enti adafo no mu edi won ma woda yami adom wode afe baako aka wo mfie ho say happy birthday to Nana Owusu etia dabi hene Nana Owusu udi ade ewo etia dabi uyetia dabi hene ewo obogu asante achim south. May the Almighty God bless you and keep you from Papa Rich, B Fashion and the entire family. Enti Nana Owusu
Nana Owusu a oye etia debi hene ene wawoda obogu ena adi ade Papa Rich B Fashion ene abusua santi ni nyina se otwedi ampo Nyankopon onhyirawo onya okese onte na nimu nkyirawo na onto won kwa na ma won kwatenten ayedie ni ahoden ni sika ewom ayade bia nka ho enti Nana Owusu etia debi hene awo obogu asante Achim South. God bless you. Onyame nya okese onyi mfi adum nkwa adum no ma wanimu nya din ense watamfo afe ba ko enda beka wo mfi hui otwedi ampo Nyankopon ema wabrabo enye krabehwe na wonye wiye mani wanyina enhu se onyame ene wo adi ne ye enti na Owusu etia da bi hini obogu asante Achim South. God bless you. Enjoy yourself, enjoy your day. Happy birthday. And also your Brimpon be birthday or Brimpon be birthday. Because of Brimpon to me say ampa onye ni paketwa nya onye ni paketwa nyina ne se wodwene nipa ho oboa nipa o wadwempa o wodo o hwese obia bemin obia bedidibi. Honorable Eric Amofa ononyamfo Eric Amofa Catch Educational Fund CEO no CEO no Safari Tissue see you enso ene no ononyamfo Eric Amofa onyame nhyirawo ene your birthday. Happy glorious birthday to Honorable Eric Amofa. God richly bless you and keep you. Onyame won nhyirawo na onfa wonsie na domu ene ni nwunase ene didi peche de ani je oma nkwatenten ayedie ni ahodin wom na afe ba ko ye ode aka wonfie hu na dei emesesa wo hyebre sesafo a oye awrade no on sesa wo hyebre na wani suade hunu ye daache hene no omane mrem emma wonti ononyamfo Eric Amofa Ahwenepa crew ni nyina Catch Educational Fund crew ni nyina ene baabia ya odidi bi kɔ ni nyina no omo nyina so Nyankopɔn hyirawo na onte nanim enkyirawo Honorable onyame nya okese na aniwa nyina enkase wedie yi nyame na aye. God bless you. It's a party. Abusia ye kodwa so akwakotan de ne ayidabo krata no nso mu nsɛm no afri ho na afi no ye ne eye ye nuanom a enra nyame amfa fie na bibi enso ebofa wo mo akache no ye ne wo mo adi nkomonti ye kwate de bokrata ne tawu yewi a ye de aka nso atwa so. Nana, good morning. Good morning, BOHYEBA. Let's say nyame adom te bibi ay kama. Oh, nyame adom wama de pachi de nenu se o bi pa bebre de maye. Okay, nyame ase. Kachi, good morning. Morning, Boshe. Let's say nyame adom ni ahwe ye me ho odin. Nyame ase. Me kondo kontum still. Sao. Nti weekend wo ye bia. Ane me kire da bi o de na me pedi. Ono no ani aputunsu, ono ye fe na putunsu. Me ka kontum still. Still na nkasa. Nya de ye twi. Me fi se. O de on twi. Ye twi na ho odin su wo mu. Sa. Ne ye twi na odi nguna gusu sa no. Na odi momone ana ko bibia to mu. Na we ni sare ye no. Oze. Esa we unu ahu kakra bia nsuo ne emben. Thank you. Nsuo ne no so asebenti wo de no ahu we nhwe nsuo enwu ente no nsuo na ne wo mu no. No na de no na de no de ya putu na edetu. Yetwitwa. Nti ano ne te se de yetwi na. Weekend we ye bi. Bere me ha me ho ennoa na me hwe nsuo na go. Bide nsuo kiti we bi onse ngonto me ye. Nti hit ne ball ne kakra bia. Sa utwitwa crowd me de gusti wonim sa. Munya adaje de nkyene ehohoro ne yi a. Una de gusti wonim sa. Eno crowd bibia aginam. Na aboa na aye kama. Ti weekend we ye bi. O me ye bi. O de kwansu so abegum. Ahwenepa FM 95.5. O de kwansu so abegum. Ya santo abegum. O mso de bigum aya na ede pa. O me ya me fanto se so body ni ho nke ni body na eye na. Nna body bia me kwato frɛ fufu mi ensa 20 cedi. Kuma bi. Enso so nkiti bi. Utra nya ekwebu a wodo mo reti ho na wo se fita. Fita enyi bia sa ensa 20 cedi. Ebe kakra so ni duro 20 cedi. Emre ntane. We yiri de ya enche hane.
Sao. Oh, okay. Ubunu pompo. Odi still no na me pe bia die. Odi o ya anaja. Mate. Wa mama be ka hwe. Mate. Ante sa dia, ene me no di. Me no di obi. Me usa wa nya ba ka. Oh, da bi sa me kan hwe. Ntina me so me nya chi, ntina me ka se me ye bi no. Me kan hwe. Tu e ncheche nsem bia me ye bi. Tu di o ye bia. O me ye. O ye bia. Na watimi amambia di. Mate me ye bi. O de me kan hwe aroma no nko akra no. Ya de bi o ha utwam na fa hwini ma echi ade mu. O me ye bi. Timi nya bi saa. Nti kwa me sen apebo de bi. Mate. Me ba bi di bi. Ti ya kai me weekend. Me to pono watamfo ani. To me pom no mo mfele. Na kuruwa nyina ya mabuso. Na kuruwa ne friend se me ma. Wa se me ma na abuso. Esi wono mo. Na madende. O da wasunte mu kashe musa. Na meti ase. Bibia be fine. Eni dwa kakra na ento yenye democrat no. Awusiofo nneoma papa kira kwan na yedana di ede amaway na BNB Corner Limited samen kan cho say PVC pipes water closet yi shower ni seat cover na ope paint ni mu ahodo ani polytank ni nyina ope de ebo ne da fema BNB Corner Limited BNB Corner Limited wo mo beboa wo ama wonsa etimi akabe ebo ne da fem ko nkran ekokumase am se wato ho agu no wankasa chinchira na ye ode na enye sa pa dia furniture mu wo BNB Corner Limited na ebeje onioma ebo ne da fem che plumber ne say plumbing materials ne nyina no wonko BNB Corner Limited hardware ne no obenya bi polytank ne ade abuso BNB Corner Limited wo dwaso wone kanea inferior ne di animuhwe wo de woni achemu kwa sachem no wo free run about e ba wo tra sachem kakra bi unsabe nkum so wo free junction ya no mo na wo konso a wo akakra mo duru asachem no nsanifa so wo be hu empanifo wo ho frɛ 0244 604716 0244 604716 yesu mo yaba center de kumi yaba ti de aba wonya bi no no mesese ni padua ne bo ni padua no yade bi a ye kwanko ati ni padua ne so no eyi efiri wono mo eti kopɛ yesu mo yaba center ye kumi yaba ti ode aba bi no na ensiesie wo sanam yade ego no sefrese ne yade tete pressure wo soro esichire yade a wo ba wo nsabuo nneoma nkoyi osa ye kumi yaba ti usre no pa na wa yiti bag ne ba kwatu so hye mabemu no be se dudo nom sa na odidi anwumre wadidi awi akoda no asan yiti bag ne ba ko pekra no mu ani tete ne be se no madwo no first chire moko bi anka ho wo pe bi a ne perfect my front desk ya ubenya bi atokono wo ye pol na esapon obogu obatampa drugstore juso AAB pharmacy na mamponse wa heba 0248 716402 0248 716402 Forward ever backwards never human block factory semen control say what was asina wi na so pese o sidan ko adia men ha ho se kwa kwatwa blocks ana se bia okọ baabi akwa akọpa anwe bia wo de fa wani eche na so ye ono ankasa no watwa blocks ni bebre e de agu ho ono no 5 inches na 6 inches a obetimi de asi edan no so betimi nya hoden edan bi wa obesi ejashi ya na ese blocks ni na e papai ono no anko top blocks papa ono tifo ni kire ye forward ever backwards never human block factory ono na obetimi nya eye block papa no so etimi de abesi udan ye wo modern pillars cases ni bi ho afi size ahodo bia pavement tiles na design blocks so na afi anwena kasa na ye de plaster na ni na no oba obetimi enya bi ye chiri kwan wasante achimobogu baabi a police station wona ye be omahini fi ope no so be fa ye numbers no na watimi so afreyin abobo ya ani tipa ahodo bia ope bia dodo bia ope bia no ye betimi de abegu eye wasase ne so ama na wo so etimi de do dwuma na bibia so etimi akoyi freyin 0558 319 081 0558 319 081 na bibia so etimi akoyi wo pefie duane edi anasa wo ba no eye na wo da ohoho bia ba besra wo peduane ete apo edi asom na image wo ya kitchen wo environment no eho ye neat ankasa wo wura wa wutum sampa eti se busuamu no na wo di wo mu pia pa fie duane edie de denye spicy eye image wo ya kitchen ko e ba de jollof fried rice fufuo ensa doko de wo pe bia no image wo ya kitchen sebra na ebeji bi edi
di wo madua ne ye de en environment ni twa yopo be kona mfonyi TV bi esi wona wo hwe wani so na acha sa wo twa aduane wotimu sampa wo wura be papa wo de so ma wo da bia na ni beje se obeba nsrahwe fa wani chemu wakono ho woni MTN main office ne di ene mu hwe frame 0208 488686 0208 486886 and 0538 8681 31. Why Ben say a bano a year speakers, power amplifiers, mixtures, combos, microphones, and now drums and a setting in our will be cables, information center one your ma and a communion when ya daja packaging a come the new theatre no would draw Radesmond. Oh, we nipa what that just say what do be femna the open and the cables I would draw pay who pay beer to a cotton say speakers see mixtures see combos see microphones and now drums no pay beer to a tone. Nina obemo be born at Maku na didu juma. Why Ben say obey do dia wa word 2 pa na ehia wo kwan enti kona kwacho de kono ngo MTN main office nchen wa fresh 0555 06 5032 0555 06 5032. Franco na phone sana zes resemen kancho se o phone no ayedada phone no kura mpa ni nyina apapai amontu fro bi kura sebe anaso bi kura frewa unhu nipa na o fro no for ne kire Franco na phone sana zes na kwaji phone papa biti se iPhones, Samsung, Itel, phone chargers na fe earpod o sanso o headset na fe phone covers a ubetimi dia show phone na bibia nso atimi akoyie dia ma no e bia na pese o to phone bi edi eche wo yonko anase bia odofo bi birthday ahodo nyina no ubetimi aba na watimi ayama bibia kama ebo no so de eda fom kra me ha won se okokumanse anase nkran no akwa gi phone so no aso de wani be kire ye na nkasa asante achim kono ha ya ba bia kimpo abro sa no ye ni kwa plus so rula bank no ba bia omwo na ho na ye so ya josu enso no ti free number si 0549 255 463 and I say 0248 852 269 ofra baby a wobia no ye de phone be bra na sense so betimi aba ya so ye na so wetimi abaji phone no Nature Smart Dental Clinic men control se no oye oral examination and afa digital x-ray otwa bi afa so obetimi atwi wo se no na se wo se no atimi afita obu asebe wa we jot sa winsasa ama na sini na aye dobi bra na ye ntimi twetwi so na bibia so atimi akoyi say yento se no na yemfa fofulunsi na se yemfa ye agudie ngu se no so ma so a ye betimi so ayama kama kaka na haw ono nti ama abo na sebe wadidi o se na se ama dompe kura aduane kura no untimi di eche se ice water kura e ko se na se wankasa no na o bob na bra na yentimi hwe wo se no ma na bibia so atimi akomi ka sei obi wo ha ontimi kasa woni pam ontimi mfe ne dofo bia no da bia se sebe nka bone e wona numpa oba Nature Smart Dental Clinic a ye betimi aboa na di mfidi ahwehwe di nduro kakra e di apepo no mu nyina ma bibia so etimi akoyie ye chiri kwan wo konongo ye wo Lady Dana Junction ho ba bia Golden Free Station wo na sa ho na en ye wo afanso kokumansen so a wo betimi ehu ye e wo Liberty Free Station kasi opposite ba bia Family Depot no na ye ne omu de di nhwe ni mo freyen 0539 839 335 and I say 0539 917 711. It's Chan Herbal Center and I did the new best man capsule said the new best man capsule see when you been no ma it's just any pedriano buoni pedriano ma bema who deba de ne kwamwa ho de wo femo and I said dear or tutu ntimi kuma boa ene mu yade tego no sefre setete wakwa ya sabia ye so prostate no chematobia ba won say ye prostate cancer and enlargement we hear the new best man capsules shannon so say a natural aphrodisiac we no wonnom na kofa side effect bia emfa emro na Eshadeba Center wo so home Hazard Street wo pe the new best man capsule bia to na wodwa so a Richmond's Herbal Recomos Pharmacy Health You Pharmacy wo benya bi NFJase Bidrofie Kumase Kolnak Herbal na konongo na Asapon frame 0244 966043 0244 966043
Bompata Presbyterian Senior High School, Enyan Finchiano Edusia Hule, Nampenifo say, Menkancho says 60 years anniversary luncheon, no, Beba Sunyamia Duma, July, Bosomida etoso enum, was school no ne Assembly Hall, one more, and Bompata Presbyterian Senior High School, 60 years anniversary luncheon, no, Beba so. Now, guest, I honorable Kwa Sante Boate MP, Asante Acham South, honorable Mamesa Fuapia, MCE, Asante Acham South. And Dr. Amankra Kwame Apia, Ashanti Regional Director of Education, and Miss Elizabeth Davis, Asante Achim South Education Director, special guest, Bompata Mahine, Nana Efa Apente, Nana Wonkwaso Anopei, na Headmaster Ura Clifford Ado, and Assistant Headmistress of Academic, Mrs. Celia Frempong, Chaplain, Reverend Derek, upon one more at Monsani School for you na, as Obako School of Bompata Presby, and now put one co school on moi, Yamia Duma, July 5th, no, Yanina Meta Womachi, na lunch and intimate, so come pa, never be to me anymore. It's almost 2 months at the Afro Bibia, say Yamaka on when, na 60 years anniversary lunch into me in you do. Emetraf heba krense men kancho se yare bi na beja so na wode atia na untimi nkopa dia wa bie ne ntaba mu se bra na onfa ye bibidro ya ensa yale no na bibia nso atimi akoyie gonorrhea yesa ho na fe chlamydia afe so kaidais na etimi sa osa diarrhea constipation so yem timpa na sabi untimi nja wanan obon betimi ama wadura ebetimi ama oyem no so aye free na bibia nso atimi akoyie nso de ama usisi tayo ya pa chese wa chiblom na ya na 32 pa remate sabro how padia bla emetraf na bibia nso entimi koye na ne yetimi ye hwadwuma pa eyani se wani no sebe bibi empo na etoso ana se bi ade bi ewo nchen a unhu ne ye ade bi nso ewo akire nso unhu ne ye padia bra no ye operation ye ma spectacle bi ase hye edro keke ene ade be ma na bibia nso eden etimi akoye ye chiri kwan ewo kolongo lady dala junction wa enkokko kwan so wa enkokko nso betimi ehu ye nso wo ho sef obetimi afa numbers nso no afre na baby a wo bia yetimi ama direction no na so watimi aba ho abaji ayaresa freyen 0554 063 455 and that's 0598 955 900 emetraf heba krense men control say yale no de wakwa na senkwa ebuso nyina you pay hwi tese ya reject wa o de bra na ombetimi asaw yare Catch Foundation anya 2 years anunte no was a boa ama adehye wa sante achimni mpo bebia fidikesi ekodru no se mason adwuma carpenter plumber electrician tilers painters welders ne nyina no wo ye master adafe na akwatintete wo show bi ase o akonya we ye bie pro no edit wo mo bia registration kura ye hyase bosumi etwa mu ne da na to so aduasa na mpanifo se wo mo de animdifo wo mo University of Cape Coast na eba be yes anchechire no eno nanche no wo ma fampanifo a wo mo nipa ho do wo ma ben ye na wo mo nso abobra pa eba na wo ma benye kasa chirachire hia hu hia sensa no dwuma ye de ye ni ebeko wo na guest of honor Professor Kenneth Ajimanatifa onamokwa sante boaten enna mpanifo ato wo nsa frɛ wo mo na owura kramofa wo di da wo dey won na ye kofa bai edema College Educational Fund and what this adwumadi entinya me ya adom a mo mofitimi frɛ ye register mo no once nipa dodo na ye pen ye nya wie ti mo registration no mo ye nyina no nyame ya adom a 4th July and dwumadi ni nyina beba so wo Dwaso Presby Church ebe Dwaso Senior High School ho and dwumadi ni nyina ebekɔ so eti hyanenso na nyame ya adom a 4th July there 19 na bibia enkonche mu bia fra 0244 565208 0244 565208 Providence Healthcare say wato yade tuaka yade bia tete wono na odi ababeda no aboa wo na bibia konkan OPD service physio and massage omo ye scan ne lab nyina no wo mo ye ewo makachi asante achemo a wo mo wakonango Celeste Pharmacy abrosign so e na wodu nko fedo mahin kro kumase aswase go so tachima bogo so ubehu wo mo frɛ 0245 01 2791 0245 01 2791
Heroes Gate Semen Control so the Nokia, Samsung, Techno, Infinix, NFA, ITIL, Eddie Abana, Joshua, wa upe phone atopadi ubetimi abaho. No. Yewo a year in Cran Circle, ubetimi enhuyeho, afen so ba ya Santi Achimusa Konongon, so ubetimi enhuyeho, MPP Parliament wana nunti friend number C na kwa Judy see was 0244 82 69 33 and I say 0243 43 45 42 ofra baby obiano on betimi the phone abro now so wetimi the do joma Foza Herbal Center Semen Control so the Bambam Herbal Balm the bedroom edrono dropa se o baby pa na ye ya se bibi na hono and I say osisi empo aboa 10 bi empo akaw ohia massage pa dia nkuba kopa obetimi dia massage Bambam Herbal Balm edrono dropa papa nti kopa bi Kumasi kote de yakuna yes edrui ubetimi afrem panifo 0246 95 33 32 and I say 0573 92 75 59 oko bebia ye ton edro bia no o se ubisa Bambam Herbal Balm uboya na yi ma ba ba kope I of 83 Enterprise Semen Control say wo to dan anasa se na wo ton wo pebiata or ye real estate developer just say woni ni din sa wo so aboa wo ema bibia so etimi kon kai papa e de ema na eba ne say excavators tipa bi e na wo pa han e de udwuma na renovation e na wo pesa wo ye wo dan na I of 83 Enterprise wasase e na wutimu se nua ne ade sisu enko clinic kama ma na esi wo dan na project a wo pesa wo ye na ya ne nyina no omudi ho dwuma e na blocks nso muton bi osisize ne nyina no ebi ewo na kache ba ne metal ne aluminium works nso wodi ho adwuma I0483 Enterprise ewo Konongo Mines Junction woni le me clothing DN muhwe 0244 01 3469 0244 013469 Skynet say ban decoders na pe bi ato anampo se on repair satellite install ma wa ye and now DSTV ni start time bill no pe bi etua na Skynet say friend no Ahwenepa ye ne din sa wo so and your boy na home ma no recharge na kama dia ma na so tua na ye fe obehu no Konongo woni Ghana Commercial Bank ne die ne mu hwe woni Skynet satellite enkasa 0244 45 4029 0244 45 4029 Togbe kidnapper Herbal and Spiritual Center Semen Control says sadie bia how efa eye honhom fam anase bia ni wafi fam so de obetimi aboa pa se oba wo ye boni na wo pa wo pa de obetimi aboa wo usika sem so aye problem de ma pa che se wo de tare kura na why wo ton kura ye nto che se yembisa mpo se ya himpo na mpo obi atimi abema wo sika sebe odihye bi na sebe eye dambo ebi pese ba na so abra eye Togbe kidnapper Herbal and Spiritual Center na yentimi enhwe ne hyebrem emfama asase sembi na ye issue e dia ma na se bia ochena obekọ court opese okodi nkonima bra na papa entimi hwe eye haban mu emfa haban bi ensoso nsem emfa bi nso enso wani so na bibia de etimi akoyie se ye eye honhom aware pa na ha pa dia oba Togbe kidnapper Herbal and Spiritual Center papa ebetimi atenete e dia ma ye chiri kwan wo asante achem atwede ha yia ene yebutuo freyen 0242 284 049 0242 284 049 ofre papa adie bia fa sunsum sem de papa ebete ne te e de amount Buatini home paint say wo pepenti amano ne de Ghana de afrafra e de udwuma nye de nsu to ya na ehohoro de bi ewia bo abekọ na paint na wo bisa fa hinie buati home paint say begene de no wo de fa wo da ho a wo ti sampa afi no wato paint ne bo so da fam na anim te papa wo kwa adwumayefo ho anim te pa a chese rollers ne brushes ne ade a painters mu hia nyina no woton bi e wo na kache buati home paint e wo Konongo Mines Junction ena ne kwa bata bi abrosina Yben ewo mu no obehu Buati home paint o frame 0244 979796 0244 979796 Baba Herbal Center de Kolom Herbal Powder de aba Kolom Herbal Powder kokwa kwajo na Dr. Baba ewo FD adia tomu wani so kire wo obi se meso tia na ete manuma to mintimi ne di wonam yaw etete ana wo ba won sabu enuma enkoye ma ensuo bi egugu ana wani so kire wo a mesra Kolom Herbal Powder na wo hia esichire yade ne pressure ne ade nyina ne betu na se ede amount wo pe eye Kolom Herbal Powder ibiata Jaso na doni achemu Vivas Pharmacy Konongo Apple na Esapon Jodasmas Pharmacy Frame
0205 166008 0205 166008. Grace Divine Ministry Semin Kancho se bra na ono ntimi mompa ye nche onyankopon asem na wonso atimi abobe na senia papa echere se eye eda brother bia no anwumre eye non kro pepepe no omoba Ahwenepa ye fiase ebeka nyankopon asem etwe akra edema eye nyankopon afi ni da eye wukwada nso no pano non kro pepepe no omobo empa ye chenchenche ebubu nkwanua ene eye ayarsaduma ana opanyina no omatimi so eda na afi eda kwesi da no so ono e divine service a ono ne ebosu eka nyankopon asem eka bible no mu a ma won so ti onyankopon nsem ase na papa kire se obetimi afre no e wo 0244 68 25 28 ubetimi afre no 0244 68 25 28 ye wasante atimdwa se ya baby a ye Methodist school no na ho pe na ye asore dan so frɛ papa ana Reverend Fred Kwabi na ubetimi afre no 0244 68 25 28 frɛ papa na bibia nso etimi akoye dem JUMOHYEBA Center de JUMOHYEBA Mixture de aba usisi ya wo ya sasabro wanu mato wuntimi ne de ose hawo wachi kase tutu wo ba wonsabuo enkoye wonase atata JUMOHYEBA Mixture chane nso JUMOHYEBA Mixture adro ne yedro for ni chemu twa so benkum hin information center na Vivas Pharmacy Recomos Pharmacy Health You Pharmacy Richmond Seba na ejo de kono we apple na Asapon Jodasmas Pharmacy Living Umeheba Ago Steven Attack Chemicals Steven Attack Heba na ENG Pharmacy Nkoko Osco B Pharmacy Hillside Pharmacy 0244 04 3110 0244 04 3110 Plant Well Fertilizer ene dia ba dwama so a edro no eyadro pa obu ha oduan tos na samba wose baye bi na oduan kruma kura wose ena baye bi na debi tese wantimi enya fertilizer papa obetimi de agu onoba no so na bibia so etimi akoyi onu tina ye Louis Roma Limited ye de eye Plant Well Fertilizer e dia ba dwama so se sa edrowe no woje ebi ti se atosode emo eburo ana fe inu abanyina no etimi ma ne bo kama odi kwa dwama so a tese efe yetimi tonso ma otimi nya sika edigu oboto oni ti mentwentwen so kra ko ba bia ye ton agrochemicals hu nyoma nyina no ni titire pa no eye New Age Agrochemicals oho no kɔ hɔ a edro no enye na kra hɔ frɛ mpanyifo 0244 733 167 and I say 0200 621 880 ofrem panifu a baabi a wo hye bia Ghana ntwerase baabi a hye so bia no ye de car e de naka bebre e de bebre na so atimi aton anya sika e de agu obotom ya chenyu mapapa chira kwan awie afei ye de krata no na apostle e ba bestoa so na bibia so etimi akonkai e de amaye eti krata no na apostle a ye de eba no mame enhyase na benfa eye de custodian emra the custodian ana ebo amane wahanomo the custodian amane bono kese peda na NPP wamo yes was nyame ya 2026 January na wamo beto aba yi de obehim franka e de ama wamo amane bom no na ose mrashebedwafo o bese dusia na ekire se wo mo de Dr. Mahmoud Baumia na wo mo pena kese paida ho no enra wo nyina abo anan etu anamoko doc the office and almost could declare almost support man. Baumia is a man for 2028. Over 60 NPP MPs declare and the custodian Ediaba. Reverend team for Chiri Mukrase MPs ni bi kura no na dwuma de video makodi baby. Yes anka mbabrosa. Na je so no anompe. No anompe. Na bakunso a ewa hanomo Thanonof NDC officers say somebody abo ani over school feeding contract. Na sa nsɛm no kra. Hweaduane nyina hweaduane ma hu sɛ mame video no ha. Video sɛ ade bi ho no ma ho yen se kire yesi na yen ka Facebook. Very bad. Aduane a yɛ ama nkwada. A ensu omumpo. Mo ku hwehwe digu. Wa hwe aduane na contract no. Yes, a contract ne ya mfa ama me. Enti ye de ama okoje aman. Okọ ya no aduane na si wona na ma so tugu ye. Pie pianchanse nyina. Me na mabre o party ni. Oh, David is we ya de bobra. It's very bad. Na school feeding na nkasa na aduane no ka kire asem wo ho.
aduane ye asante achim south anum krasi aduane om no man kwada na enso oh say school aduane po de yenim say wunni me ende oba ko school a obema na bi kakra to no ti awia no lunch na de areho ne say atre baako aduane a je say ebehuru MC kai o say ne quantity no aduane ne sa esa kra ka je ye wo swa we dey swa nkasa emu lo nka mienu na ono amankwada 200 imagine ono emu lo nka mienu amankwada 200 enu baby na minim say ama na deda no omo ayede ama omo adua omo agege contract ne na duane ne ba na bia fa ba bia ana se den dia in fact me hu ya na me were ho papa kwantre ba ti my imagine say next week me the schools na omo de no de ehura koma ne nyina bo mo nyina din wa ha areho ma aduane ne cha say atre baako atre nya say atra tankura mo de sesa nkwan tete bi wo fie no kuma bi a cha sa kwada no ye nka so nkodi me wo school aduane de obi anim say ye ni me ba we de ehura koma akwada no de to nanum baako anasa na ye kodi eni ye kodi enu ni ejoi bohye se wo hwe sa ani ma bi ho no ma me se me second video des bi asante atem south hanum next week me did schools ni nyina di me ba betudwa omo de dano ni nyina mabubo mu nyina din sa ye no amulo nka mienu man kwa 200 da be enti akra nyana so omo no aduane ko mu di bebre na kofi ono bebre na mu yebia bebre na kofi amulo nka mienu ono ama nkwa da 200 ebe so ne sen na omo sen enti ade na ensuye no obi so asa hwe agu say ya mfa contract na ma no omo no awio omo tete dia man kora no nti sa day no that particular time no kora no mu ndidi o BOHYEBA that particular time na aduane na ye hwe agu kora no mu ndidi o say sa dan de mu ndidi say aduane ne gu fam ya mfa ma party chairman yo so mu hwe agu nyame me araho mu share Facebook etwegu ite busu akọ Facebook e ho aduane na enso nkwala ni bi no party chairman so call ya no ka danse ni say o hwe crash say ejale crash she nsa crash ya mfa contract hwe ya obedin se moni asi eja hye nsa ya mfa contract amano ma na ni abre o si eja hye nsa enye fe we nya ya sante achim south ha tano north na we see ba ye de ne de kete aniwa atre baako kwada ne de to na numa na sane huru no enkwada over 200 emulo nka mienu ka chemisi mi hu me were ho yo we de nya esa kwada ne oba ko school na ase okodi school feeding to maniska wa ha oba no oba ko school abusia maniska na school feeding ye kodi ni nya yi bia sa o ma oba ni sika na on fa nkota duane ni on de bohye omuntwam no mon kan kira wofo bia se yen nya ni ye na se we wo ho nyene enye mampani kufo penso wo che adekyeɛ ti nkrofo bi so sen ti yenye ni ye ne se no asem ye ka no twade ye ntwam aye ntwam sen ne se ye ne mama ye campaign mampani mahama wo campaign wo kan so feeding obeye ni ye na eye me party na aba ma aba na aba na wo se me na ma bre party no ho ene ya fa contract na ma me ene Tano North anana no nye Tano North ba ya na women organizer hokro bufui say wono oti ya ne say ye de ama obi asinitwa ni bi won kan ama no sa voice ne ba bo nti o se oba no ne de eye viviaje de ebesi o se de ebesi de ebesi ansa no mo san kire mo say obi a contract na kodi ni nsem bia wo say women organizer ene de ma wo enti bi o se ma no o se school feeding the women organizers dia enti we no say no wan na yes no chairman na say ane ne boys na hwie aduane na to agu no hwie aduane ko abo ho dua ade aye wo aduane aye be cha be school enkwala no sa ada ne so mbesu no wabo ho dua o bebo dua pa wabo ho dua on be dome kura and the school feeding dey ye ntwamu china le mo mu nya ni ye minim sa MC won hu hia on fa na ni akire ya sante atim south ha obanan ekoho mu hyase no eno nu abekan say enka ne quality ne de eye ba ne quantity no it we say obetu wana mo
na wakyerɛ sɛ atere baako sɛ deɛ woka na saa na osi so ne voice wa ha metimi ayam wo se kwantere baako pe isua ka kyerɛ sɛ so asate ene sɛ half o sɛ sɛ deɛ so ate kra eso me se dan sɛ ne na mama aba fie to mo yɛ ma atere ni mu yedu sɛ deɛ me se atere o mo de te aduane no ka kyerɛ hu awre bɛ ho me se me hu yo obagye enso no asa mo tete kwenkwen no oba 3 years oba tafre ho na kwada omo 14 years ni ayi for 15 years for o we kwanse kra enu aduane mu a esua me se amu no loan ka mienu o enkwada over 200 amu loan ka mienu ka kyerɛ wo bɛ kyɛ ne sɛn sɛ wo na wo no anya wa hwa de nso begu ma sɛ entua na de ne nyama na wo sɛ de ne nso wo bɛ kyɛ ne sɛn amu loan ka mienu nkwada over 200 nye sɛ na mampani kan tama ye mampani bontoa no wanka sei okọ SHS bia na omaduane nye no obeka ho asem o se aduane e de ma free SHS nkwada no sebe ne krama akra no mfa ma ho minim se o kai sa voice na ejene se ne no waba ye hwe nim se obe ebe improve on se education minister abe kasae 3 days ago and o mo chese mampani na kan se we release ska for free SHS feeding but aduane nkwada no di wo school mu no nye enti sika no afa he enti wose wa order forensic audit omunye mu nhwehwemu na ba bia sika ne bia fa bia no ye nkofa mfamra na ye man kwada na aduane pani na wontimi mfa mu lo nka mienu emfa nkoma nkwada over 200 akwada ne kura bru 200 na me na me ye ketwa na ase me nche sa aduane we man kwada me che ne sen o masmasi o ma obi ni waja obi ana obe ne sei we kura bewie na asa na amu obi bia ni me se kwantre na MC be ka se ba ku se de so asate aso ate kura ba hwi ene half me se ne cha o ma no mo no kura mo bre one che no se wo de ama no eti wono no adua no hwe nkwada ba ma wo ma kwada over 200 o ma sala tete chance sisi wo o tete agumu sen o tete ne sen o bo ne tofa na asa ya sante achim south ha ya eti hwe gun sa na de chance na kosi wo nsam kura nyama enye basa chema wo se ye beye no ye behwe na mpanifo enso etimi edi mpanifo fo mani ni akiri na resetting agenda ne nya nuni yes ye reset afa ba bia ye reset afa ba bia we nya resetting mampani wo kan 3 days ago so forensic audit omo hwehwebu sika na oyi ba fom no enye no na ye hu enti we Ghana se obi atena so wa kwafa mo eyi ye Jessica ni mu a ebesiw so na ebesiw so ansa na wa wo de be ya aduane no obi atena she konsaka enti maje bedu nsam no na asa anso ni akane kakra ye school feeding ye school feeding na wo na sa ye school feeding na wo bre o ba ko school house wu dwale ya se kwaje kwa na mba mama odiane adi e ba na ya se betwa kuro o ba no na ya makwada ni di fie manisika fanko school na aduane na chama ehwiegu nu party chairman se ya mfa aduane na amana anoa enti wo hwiegu ni botom tano wo se tano hefa tano north ana ya hwie de ne ya 3 half ya de ne chairman hwie ngui na nso a 3 half a 3 half enye yento aso a mamifa de inkusita ento aso na bohye we de enti amefa ba akopɛ baako office of a special prosecutor na aye Kenufriata wanted ri a wode ne 2 years so ko ye na injection call to abogu eti and call to abogu say wanted ni guso ya juma say BBC nyina wanted ni wo ho enti Mr White no person ka e free ho na ne ho da so jono cause say wanted da so untimi mpie ye pe wa chew enti na baako ayo mampanyi once wo ka say enei na so afo obepa wo mu de wo bi obebo udi bia kwa aban bia no wo adwapade awo wo se wo da ne dim yehu and be declare ne de trend say the ministers they was say MMDC for so wo ma wo mu hwebe July 15th wo mu declare wo assets na ache say yehu asset declaration ni de hu hia na se be ya ebe ye dwuma no ni asem se embre o kai se the first appointee se me no de ma be brina for 50 onwanye se afa na bi mu de japade ne bi ko mo ma me no mo yere no enti obewie no de keto bi aba ba tuja no se na yere na abobra okobe ka se me yere na hweme
So ono na afia kogu so me ire na toka ma me ire na hwe me enso na ne nya adwuma bia e wo man mu housewife enso na ohwe okunu toka si dan na me mo Ghana. The New Crusading Guide by na New Crusading Guide ba kwa me fa wa hanmo kesepa over 60 a year NPP you know na ba ko ye Dr. Seven Amoa stika nature mu say enka yesuku no ehu behia pa say entrepreneurship ye de be shema as a core subject na aboa enkwada no pa obewie no na chese unim left from your right. Nya fina betre fesa me twen aban. Wa adwuma. Me twen ayi. We entrepreneur na wote ho. Wote wo dada. Twen so bi mema adwuma. Eno eye pa nti eno so amane bo e wo hanom na mamemfa baako entoa so wo hanom na afei the informer eba adwuma na wo de omoye no Office of a Special Prosecutor wins round 1 against Furiata as court dismiss injection a year application. The US were winning first case. Round 1 between One Ken. Eno ura eye Boacheja kon na de one de mu zen ma NPP amanyoko nse na sa flag bearer ye koyi wo mu first election standard bearer first election there wo se amwa or say a recipe for disaster. Baby, I didn't know corner no na or say edi hun komono and what ding. On say she said the idea na a daddy him saying to foundation and sana yes ya ko boss we dey boss chance you ya na ya be si dan no enti there someone ye more questionable kra na say delegate no mo to previous years no man e ho tinka yes semu a yes yantum free form ankodu so na delegates ni bebere asesa police station for ni bibe free e bi for bebam constituency for bibe free for bebam region bibe free for bebam ansa na nke dia afrosoro na we dey say ya anya ne saa na ye fitin ho no ma no ye dey free so dey na chese omo a first na wo catch the ugina bi omo to ma wo no omo a na omo to ama wo I just say nipa na sana dream. Ba ne sa dia emwa. Ha dream pa. Eti eno no workers na krata ne ba kokura de baya na watch us saying ha the daily guest and also the budget man bobo hot racing NPP Baumia sweeps MPs can a Japan courts former DCEs eno so amanebo wo hanomo enti enra Ken and past MMDC is 268 and so shy obi a campaign money na kreta na mane ba de aba the daily statement daily just now kan na Ken ase ho asem na na me kan just na kan de Japan na se ho de o ma twere ho government stripes headmasters of feeding SHS students. Feeding na ya kan 17 no. On say aban so on the scanner ba. We SHS de. Enye fine. Ghana yete hanom ne yesi ye man ni ya. Eye nipa bi personal interest nko a. Ko bi bokwa kohwe nkwala aduane agu. Say me nya ayi. Bosha ma me fa we emra the daily statesman enso ebo amane wo eye party kesepa Dr. Baumia eye mra shebedwafo NPP4 mo aye no na Dr. eye Osedutwum enso se wo gina bi no wo kire o man Ghana situation ye wo mo se nya ne papa mu a enti ehia eye ne papa no so wonsem wo ha no na school feed no eno so krata and buy na ba kwa me fa ye wo se eye NPP minority na chese the Ghana Academic F4 Ebo Ghana Academic Professional Forum also gap F no muche mo say ye hwe NPP amanyoko in opposition edum kuma e wo mra hye bedwafie de wo mo yo mo opposition adwuma said ye wo say aban no yere no saa no mo yere no ye bia ya dia tu yesasa da bi wo so mo de mo bo adwuma na mom party no leadership no wo mo de wo mo tehwe Mada nyoma nkoyi mada JFK ne nkofo krata ne diaba na ba kwa mefa no asori no ma mefa nko the Ghanaian Times na hwe Ghanaian Times kese pa wo hodomo na afi yen sorry Ghanaian Times ejeya yesu bi ho tinam se me de no eno so ye hefa tema fire consume 500 structures displaces 700
Any ajere any ayinyai be a hode ocean say no temporal structure bobo no anko 40 team get to say jani tomb in the structure no makuma ko 500 ashini nyina juro be eni nipa 700 eni nya baby na eni yetema bag no omo pack agugu kwa anim no omunya baby na enti gya no ho asɛm a ya na ye ka ne de enya asɛm ketwa wo dum gya adwuma ye ni fire tender da bia ye de bi mu fantasy mu fa adwumaefo enso ye ni ka ya wo mu de bedi dwuma yi wasi dance wo e de adwuma ni aba betenem so mara me ye adwuma na adwuma na wo be ye no wo mfa den na nya adwuma nti obi be ka so na ye fire service commander o akra no ye ntene nka wo sebasa no mo boafu no wonya dai wo betena se akadia wo hia wo eja no tomu na wo ko ye no utimi dum no ono so ye nipa te se wa onika wo fra na wonika kono ngo obekọ se kono ngo foi atoja mumuame kono ngo nika wasema me hwa agogwa ye nyina asante achem wo mo so ye nika ye senia bosomi fra ho na mo be wo se hwe na agone kono ngo kura nya mo ye menesepa na me ya district na menya ebo me so nsam popra sadia ye mo hwi ye fra asante achem north ne central ne south anya ye bosomi fra ho se hwe ma ye dam ntam ko ye ni hwe ye nkwa adwoso na adwoso beba wa bedru no na ache se asa jurbe ani enya asemo ani jato ha je konongo adai na konongo na bi wo sese je na asha dwunjina se na asase mo si na ye fre dumjafo na ye fre eyi edio 1 na wono so bo anan afre josofo na josofo abedru asante achem dwasoa no wo beto aso de atra wo bogu akwa dru botan atra dru dwunjina se so ne ba ha na yesen e baba dwaso na yesen ansa na wa mane akwa dwunjina se na cha se o na de besi asia wi obekọ na eja na aye nso ahye adum unya bidie kura wo no afa nso nko a ente busua asam na arehwo no ya sante achem ha south ha ya ante asempa atwede 6 bedroom self contained fully furnished ya boss bibia wo watale hu nyina house mu ni hu nyina enro ekodu ho no na ya werehwo na ye nisuo sika over 80,000 egodem ho because 80,000 onim se o kan ye de wo say wo twa susu ne car ne ho ayi kura no won kan bo ne ni che babru 15,000 and which means say 10,000 10,000 100,000 Ghana cedis jurebe anu ya ba akofo de ansa na onua no mo de enso kra no ansa na ni TV ne fridge ni nkwanya ne ntade obehye bibia jurebe onua no mo so de obia de eko ansa na krofa ye scientist mu krofa enu kwada nwumre na opanyina wa bobra akoye adwuma no se da bi amanfo kalomochu o manu mu wontwa na no mu wode beye bibi na akora wone ne yere wo mo atoto mo nsase wo hwe fridge kese kakraka yibi jana hye jure be ne bicycle na sa na yi a wo se wo ye kwani ka ho de wode post pumping machine chese ne bibia ne ntade ne se kan ya wode be kwa fum crash ne ntade ne nana wotene nchen akwada suku ntade akwada ntade ne nyina jure be ufredum jafo ade o meye ko frɛ no wei areho enti abusua sade no aye kan ye no ye guso eye ye friends ofo ena asande ne de ede aba eti unso kakra bia achaw se de obenya bia de wo don sam ena ode ema eti 0249080864 0249080864 na unso watimi de aye moa na bibia akoso de wo don sam de ti kakra bia nsa entade mo anwa de obenya bia no wo de 20 cedis kra wo de nipa 20 and 100 na 2020 sidisa ebedure chire ama yetimi dia me mame ene ye papa ne ye nua be ma mo na bibia nso etimi akonkan efise eni enyan anokre awe ho nyenya me na be kan wakoma na obehye wo so a anhwe ya no aye awe ho pa nti yesre de obenya bia 0249
080864 send the beba sare niama na unso as ofo na sen ofo e na papa nyame enye no kese areho in fact areho pa na nyis kanko de bi entadie entma nyina unya bia utime de pa na yedidi dwuma no enti asem ne de abusua ye ka ni sei na areho papa areho papa enti yemwa nipa e wo bra wo te ase yemwa nipa e wo bra wo te ase na nipa hiammoa nipa hiammoa pa enti ne na ayo no ebia na ochna obi nim ni be free maba na ye wa enti yenhwe na yenyi emfemfiri ho what I was a woman sana mama drown ya juwenyo biara what I was a woman sana mama drown ya juwenyo sana wo juda Abusia adofo bi edi wono birthday. We also a special birthday. Special happy birthday to Oman Seto. Special happy birthday to Oman Seto, CEO of Oman Seto Farms and a level 400 student at Amstead. May God bless your new age. From Abrewaba Kofi Chumesi of Otek FM. Oman Seto, who is CEO of Oman Seto Farms and also ye level 400 students Amstead. Ene ewa woda otwedi ampo nyankopon da romode afeba kwa ka mfie ho. O se enhyira anije ahoden enkwatenten yedie a anije ni asomdwie enso ewom ena enya wo chefa. Otwedi ampo nyankopon hyira wo ontene ne mu nche no nya wo kese onyu mfi adum mu nkwa adum mu na omani wa nyina mfra wo nhyira Oman Seto di nkwa di anije ne di peche. Happy glorious birthday. God bless you from Abrewaba Kofi Chumesi Utek FM. Afe wenso as a special happy birthday to Madam Olivia Owusu of Kwadaso Edwinase, known as a rammer and a trader at Edum. May God Almighty richly bless your new age and enlarge your coast. From Abrewaba Kofi Chumesi Noa. And now your birthday, special happy birthday pa from Madam Olivia Owusu. Madam Olivia Owusu Kwadaso Edwinase and our nipa dodo ni nyina efra erama uye dwadini ewadum kumase onyankopon enhyira wo onya wo kese oma wo ncheso na oma aniwa nyina emfra wo nhyira ene ya ode afe ba kwa aka wo mfie hui oma okokwa mu mpaebo nyina emram na yenkasa mpa onyame ene wo adini ye. Happy glorious birthday from Abrewaba Kofi Chumesi. Reading komo na yatimi ashe atoa dwumadie no enso eso hwo mre na no pa no nkro abapa ho sima dunkono yene eja mensa e ofia ha eye eja mensa ena nra nyame amfa ne fie anase nyame ani ni ho afa ofia oyene eto no ewo eye krofa eja mensa ne ho kafo ewa ha no pai yene wo mo eba betwetwe eye enkomo na bibia enso aye kama na enti eja mensa ewa ha no pe ye ni wo mo eba betwe ye ne ba be di enkomo ne wife enso ewa ha Auntie Margaret Auntie Mage ene eja mensa nra wo mo japade funfram a chese niema ye kopie ho ne de na areho na opani o kire se ni detre nyina no ba ko nso siye ewo atwede ono nso na japade nyina enso eno no ena eja no etumi eye ne saa no enti abusua eye awerehosem a ye mmompa ye se niema bi sei no
ɛmfa fie nanso yɛante asɛmpa enti yɛgyegye ntoboa medika ka ho asɛm phone number no yɛde ato dwa phone number no yɛde ato dwa ɛyɛ 0249 08 08 64 0249 08 08 64 0249 08 08 64 ketewa bia nsa 50 cedis 100 cedis 200 cedis 500 1000 odi tumua opani ne ho kafo benya taade na sebi omde akata om adagya so enti abusua ye sraw tu anamo bra na fa kakra bra odi bafia ha ye beje odi fa momu number no so a ye ni beso o sende a na wa frɛ na wa me hu se wa sende mo amadi kan de kakra aba na ofo enra ofo sende 50 cedis ofo nyame nhira o papa maame bi nso aba ha sisi a ono nso de entoma ode ntoma ene baaye momi nyame nhira o papa ode ntoma ne baaye enti nyame nhira o Professor Kenneth Ajemana Tefa ono nso aposa ne nsɛm kakra atiti ne nsɛm kakra prof God bless you baby awo bia no pa nyame nhira o mo amode abanyina nyame nhira modwuma so yeguso jeje enti abusua wo de ma ya yesra wo ye gbafode okwaso dem kokogba afode a afode we kura tia so dem afode we unni anya taade anse o unni anya taade anse unni anya ba bi mfa ne tirinto enra obi na de na taade be wura na fisa na wada ene gya ne tomu enti ne ho saa na ode ada ne no a obi na de ataade e be wura opani no ene ne ho kani wo makwada ote omo nche kura no awantimi anko school ne school ataade nyina ase eja mensa wa ha meka ne se bia na wo de wanti ni pa ne nka o nheda nyini ti mame ne eja mensa ente ne nka na wankasa etene ne eja good morning morning na ho te sen awrade adom awrade no ma ho achichiri nti eye awrade adom enkwan hon de de nyame ase na o ye de nya atade hye bai eja ni pato so ese uni ni pe nyina ni party we as so ni pe nyina fine eto ye krofa no na akwetela nkran fie be se duasa enum akobọ bra akọ adwuma bebre de na maba enselim si ni pe esitie nti no akoba ya no wo atade no be se ajame so me mere menyina menhye nto bia da roma na onu me be hye atetra pa me ni party nti no se wo ya papa ni penti ma wo na adaja yakopon so enhwe e ma no masa bia da roma na adwa me be ni ahye in fact are ho papa onti obi na ebre watade ye hyewe nipa ne tebro no so ana no pe odi atade ye bre na obi na meska kwade ko taduan ediye ana obi na ma muska ko taduan ediye Ahwenepa FM 95.5 abusia asem na areho asem no areho papa enti eja mensa na wote ne nka no wo fie ha one ne ho kafo ne baaye ne yire eye antimage na one ne baaye na antimage de ne yire aho pa be maame a ye fra antimage a wo kono ne ene udi dwuma wo fie ha nyame nhira wo ma hu se wagbawura asisi a wo de entoma pofa aba se ye mfa ma abusua yi na sebi omunya bi mfa nkata wo madagya so ntoma no maame ni hu ntoma no kra wo su ohu ntoma no wo su because obesu obe wakobọ bra won kran a ntoma watobi bitimi tobi o na nne no o sire bia nsana ode aye ne ho a wanka abesu enti wo su a odi su ma me chechirore wate na hye wo ho den aja mayen to ankomo no so anti enra ote eye se ote se odan de jatom no bra ye ka kire wo no eye wo sen oje ne sen yire na ato akwatara nkran fi aduase nu eze ade bia nipa de bon ho bra bia se ni ba de sesi onyakopa da ma yobi ade bia nipa de bon ho bra se odi sesi onu ma anije babra bom de yobi na ba be ba ma me fi etia no ehon dan ne ma nyin kumti me de niama na enema no ne nko ma me fie ho chete nko pumping machine PVC pipe kra no enko ho me wo bese 40 enti o bo temporary structure ewo abonten won ye de ne bibi na ode ne ma ne nyina egu fridge ye bi bia kese ya atere kwa yini bi ye bi be o ne gunte mi da ho no mo bese na bese 12 ukora na jono ana on be friends e jaman so o da na isi o enti yankopon ani mi da daja ekure pie
Odi adaja pie. Me see abonten mu sese bibia nhye me. Ansa me boss aba. Ayam hyehye enti wan hu se obe makra da so. Ti me see gate no. Anso so e wo kire wa. Ti me see gate am sa abam sa bibia nhye me sa me kofa. Boss me du ho no. Na se jansi dem. Yese kam hiate ahwe. Wan se urade ti. Wo hu se de eja ne de nka ya te ahwe. Em se urade nti ni brain pa be akotren kran ya adwuma bebe abre nyinara ni nyina ayekwa. Wan se urade. Do pena nya ho. Wan am tena fom. Hwese se penye ho. We die enyi. Ana wo tena fom. Wan am tena fom. Ni ja ne hye. Ja ne hye. Ja ne hye de me be ma. Enso na waye mre. Hwese de makomese ko eno a wana ma amene e ba no papa nyambotre. No nyambotra anhwa obewu. Eye oyire. Na me mage na menya de. Me de fa me makura almost 8000. Me dia mata nya de ketwa. Yese e beta na che ayawrefo sam kese a. O sai we dia nya sam me am de mani be hu ye. Se me be ma na me be ma me obe 58 years. 58 years. Ma ba ko fa beta 3 years ma me ba 2 years. Adwuma yese me ma ho de ya adu fin na be pe na ma ho de so ate. Me ka ma ho de so ate. Spray machine pumping machine ibi spray machine bibi biara enu ade adwuma kwa adwuma ma ye nkoma ntwa ngote ma ye nkumafu obra homa miru mi am de ma ho den etwinso bibi bia ena me tifu kan ngote e da watimi akọ mini atade kwa mesha kọ mini mpaboa ubeti ni bossa akogura se kan ya odi be ko se kan ni se kan ni nyina ahye ni nyina ahye bibi ni bibi bia to fi akwantu mba mfie miensa ni me ba 3 years muni ena o ye adwuma odi mfidie ni ne ma nyina ba ye me dua be a chese me ye adwuma adwuma ko me trust adwuma papa ma ya me de ma ho de ayeba ho isi ahoden ti se ena akwati me mu se me de me nyam enura na eja ne tod na anim wa ho de ni nyina call by force sebre ma ja me hwe na be ma ye mre enu amakototo pole machine bi pompe machine ye bibie ni wo mu amene me yere chese yankopon ti me ba ya no se aya ho chi papa me ke yankopon nyam ene na asam ne me de yankopon ase enyimre no se gurade wodi npe kọ de wodi npe efro wodi npe ekosoro bibia atodin de me imagine say kam koto nchense kura na nansa naka nisika bia da koto nchense na ma me naka mabo nchen no me yine mana ko se mbonza kamen ba yeah mabo amu nyina naka be se ka de be ye ba September end na mnyini ama ni bi enko ho no ade be ka no me pa fi na menye ba no na me timba ma ho de nya adwuma da bia so so de ana da bia akokra otimuna me adwuma na me so me ntime ho me kakra ya ye hye ni me ma me bo po na ukwa na nyima na ye bo po na se ka benada na ukwa me na kokko no akọ benchen packet me bi aba nam dabo ajare ai be soja nso to a untumi soja e wada mo nti ani ntumi soja na yenya na yenya ena se de fofi anto ata edan le ho na moda dem me na ho mo na ho nti mani ba mo so na mo firi ba bia moda ba ye no se yankopon nim yankopon kwa nim min kwa nim se de e kwa so fa so ba mo hu ne ba ye ma me tra wo tere ade ya num kwa firi bibie dum no mudum bibia fiti bana na ebran kwa me kwa dum na ye won kwa kakra na ma ne shima tintin na me anum no yedum bibia de mi so firi na red na bob minu yese enja da bob ni yedum bob kwa me so nsi so da me boy ni kwa bese nso me mo me so bob prince kwa ma de anche da mo no aduane wo ho enu aduane wo mo soja wo dan ni bi so ko soja wo animu ko pot kwa me so bi soja no animu enti ma amen kwa da ni didi be 4 me dim dem ba enti ewi edija kwa me firi obe 7 neja kwa na du neja kwa enim ye nso neja na wo kwa be se be almost be 5 feet ansa na to dan be 5 feet be 8 feet ansa na ato dan ti nya de eja bia betimi akoho nya de eja bia betimi akoho eja bia ni betimi akoho ti eja bia ntimi nkodan hu ya nti omo a omo so te ya no emponche amantam na yesu na amantam pachi bo ntimponche be na ma omo so ne bes na eteye omo kwa na cha elite asa wo ya hu hwenye ibie na wo ya bet na ayi asa bet na 95.5 report quiz won da de metal report ahia na niama hu report no da say nyina na bibia se na muhu metal report ade am for a pink bar abraba makoba nkran fie de sinu me ne megiri ne menya pink bar nkwana pink bar tu da do no kwa na sanu de dade e bodu report dade ya ne report dade nyina anane anami kura se report ni enya aluminium de na hwe kotokuro blantan kotokuro ahia ma akoye se de se nam de se de abende ai papa abusia eja mensa na ote ni nka no in fact
asem na awere ho number no ye 0249 080864 0249 080864 ye ka sei nipa miensa pe na atimi ayadoye ye yadoye awusua na ye de amma eye empanifuo yi kitwa bia nsa omu fie kwanim a baabi adunu ahoden ne kra wo fam afi no mba be hya brabo ase 0 asanso de akon kakra wa hwe kra dwendwen asemu eto no wantimi anyina ona so adwendwen kwankwa bekun enti mesrewa kitwa bia nsa 0249 080864 sendi momo no fatoso entoma atade ena okay o se atade hyenin all by na obi ete se obeba radio so nne no eno obi brand atade se gisheko enye sa anko pani no katade ase bi obehye aba ha krampo no kebe ye din mame ne eye ne yire no eni nkomo antema good morning na ono te say Everybody adom me ho ye Ahwenepa FM 95.5. Enra asem no osu mu say Ofa we do aka nse mi so mu say ne so mu sa sane asie no a so mu sa sane asie ni bibia obeya fa ho to je ne sa ote ye no ho ye wo say me ti ye nde ni at once no a me sorry ye ma nya bibia amfa se bag kitu abi eno na ya na me de ma de ehyem koda eti eno na me faaye de odi bibi hyem koda koda no na me faaye a me di si abonte ese mo didi ho wi anu makoda enti mra me si abonte a me ko na ene je se me duru ho no ma ntimi ankasa na me se di jana yoro wantimi ankasa baby ma ntimi ankasa dina hodin na o hwe am hwe ya nipa be giregira ho a huwe na me se na me de menya dan se mi isu ana se me na me ho fom na ma enema ase no atimi ayeye ama me ana ntimi ni hwe meka ntimi gina ho kakra na agya yesan ekofie kodae nanso enye na sende ye koda ho sa tete wa da wa na wani gusu ana de kye sa anadwi mutimi dai ena de nyankopo adom mutimi da kakra na oye de nya de hye wi bai atade ye hye wi na me hye me de adomfo na de brown na de mame krofafo ade hye krofafo awo wo me yo do enra we fa you silver no de aba we fa bo no de aba trese oh akra ti e ma mitimi soja enua na ahyehye no na mo ye didi enra eno na make se enua no a ahyehye no ana ekeka bo mu a di soja ne omde adom me no me de esisi ejaso na afi nso ebi nso so we be ano aba say 1 million 100 Ghana no the amount and so yere koto emu bi ebe no di tinye adomfo dia ene ka moa dia kenu anu mo anidi bibi eni ho a bedi sika de betodi ani asika hye iti Ahwenepa FM 95. abusia we ye antemage asem no awreho okasakura wosu awreho ahomete pa mesra momo number ni 0249 080864 0249 080864 oko Facebook a omo wa ha obehu omo live se omo ete ho na omo di ubehu omo nipa ye ka omo asema na nipa okasa no ubehu no
nti kakra bi a obinya biara no ode nante ba fie ha ye beje ode to number ne so nso a ebeba yebeyi yebebo udin mo a matimi asende ofo nyame nhyirawo antemage nyame nhyirawo yensa ka ntoma no nyame unhyirawo pa onye okese enti yenye wono mo adom na areho ada oso wo mfie sen 59 na o yere nso e minus 58 57 mo nkwala ayo nkwala amu mo nchewa be bom dom ni menana ne wo ya onana no na enra ye beto no ho no ene utimi ku school oda no akoja wantimi anko debi menana kwa mam kura wrehwe da ni jane sha na jono o da nana enfa ne betena na meden mako school mi abimbu me ne so nana sam no kana je ne so na ya rehwo mo so Ahwenepa fon da mo asewrade nhiram prof atifa yakopon nhirano amen obo so yakopon nhirano so me obi a mesre no o mebo aye nyese bo akaya wati obo nka matene kan manager general manager na ka kire okay ti onu so yakopon nhirano okay obi bi obama ebi enti yenua vice osekufuo obo nyame onhyira opapapa se won so wawoso ho waposa won nsem enti ye bubodin abusua ye bibi ye MP lawyer Kwaku Asante Boaten empanifo amwa Asante Achim South ye maame safo apia obatampa menimisa odi we obetimi awuso ho Mr Free coordinating director ene empanifo a mo wa ha no mo a ye ne mo anete ha ye sere mo ebre no nie ya mo odi ana no nkyese wonka ho kase me bobo register na eye tenten make wa unimo ho wansa ade achi a utiminya kakra kwa no ne de abusua ye bibi mesre wa ye bibi na mo amodi kan so ye bibi no nyame nhira mo enti agya they say den na mo hwese adomfo nyam yes adomfo se ja konkoko ase do hu do ni bi mo bon yakopon ehira no o so o mamu nhira so wade ti yes adomfo se enye sa yini pe yusu bie ni wo ma wa brabu maka me ye ni bi vatisima be se duasa pe enu do ahwere baako ma braba ma bo nyina se masa beten A to Z tim se adom fo se mo adu omdu metim da bo bia e se me ne makwa medua enu amakoto oguo me kan bo be ho am de meduma ni nyina ahye free machine ye pumping machine ye bia aduma bia me ye biara se ka kwam ni working kwam ni bi kwa na me ahye tim se adom fo se do be bia kana kwa biara o mabo no hu ye mobo nanya na ibenya kakra ababa ye mfa enstart mfa nshabra basi ko mama nkwa na hode ne de wakinji akra de kwa fum ni eni se no uhia tade uhia mpaboa uhia se kan ya de kwa fum uhia warranty boot a obehye ni nyina ntaka bibia ana sika kakra de be shabra basi ahode no hone de tinya menti mesa sore bitimi asa akọ nyamenti tinya kupodi se be ti de se nyamre meja menyame minya fina mako busa akoba bibia to so ne meja bibia debe ko na hunya eta mapa minyam ante mage hello then I hwese se adomfo enyema sane be man kan no sa pepepe na me so mensre adomfo se kakra bia o mo wo bia no o mo mfa emedom ye o mo mfa emeboa ye na yenso ye beda o mo ase sane Bible kan no o se obi ni bia na usu wo bia mani bi enti mesra won o mo meboa yen na ahokyire emfiri yeso meda o mo nyina ase se o mo de awurade moa ebe yesa amen amen enti abusia we ye antimage and out say asem na wo kan no e wo se to wakoma so papa kakra nsa o de 10 cedi buy e beje o de 50 cedis buy e besum o de 100 cedis de wo don sem na o de ma o de atade eduku empaboa se kan ya o de be o mo de be sa akwafu ma sha brabase ni nyina o de ba o mo besum na o ma ye ne kakra enti de si enso eno no na menya no entie se eye obi e de fertilizer esi eye junction
obi di fertilizer CDC junction na or dan ne ho aba obi nso apagya fertilizer no gekɔ anɔpɛ ya enti abusua mesrɛw a obi fertilizer or the CDC nkwanta DC junction ho o twa ne ho bae ne ni ho anɔpɛ ya nye nra enti mesrɛw wo akɔfa ye no wo de sa ofere a sɛ wo de kɔto na ebeso mu a wo de fa to baabi na nso gya ho ana se bɛbɔ Ahwenepa FM amane fa bra ha ye de nipa na ade bɛma no baabi a afoma kodi bia mesrɛw sɛ wuntimi mfa nkɔto hɔ a fa bra Ahwenepa FM ye de nipa na ade bɛma no mesrɛw a sɛ wuntimi ɛmfa nkɔto hɔ a fa bra Ahwenepa FM ye de nipa na ade bɛma no fertilizer wo de to DC junction DC nkwanta krono de enye mesrɛw enti abusua yeguso a yejeje ntoboa na magya mensa ne antemage kakra wo de ba ye bia no mahu sɛ mambruwa enso ede kakra aha ɔse ne ho mfa no to ntimi nante mma nti yemra fi magye enti ebe kofi akɔje mambruwa nyame nhyirawo pa no nsa yade ɔma wa hoden na onkenya wo onipadua ene usunsum ne wo kra nyina nyame nhyirawo kakra wa yewrade nyina so no nsa wo yade enti adɔfo nom yesremo momo number no ye 0249 080864 0249 080864 obo nyame nhyirawo prof kanatefa nyame nhyirawo ofo nyame nhyirawo antemage nyame nhyirawo mambruwa nyame nhyiramo mo a mo apusa mo nsɛm nyina nyame nhyiramo na mamimie phone lines na mensa nkɔme mame mo ho memfa frɛfo kakra bi nesrɛ wa na de yisikasɛm ne yɛpɛ aha ntie bia na o ka kyerɛ yɛ sɛ yɛ magye ana sɛ wo emoa bi wo baabi na opɛ sɛ ofrɛ ka kyerɛ yɛn a babie phone lines no 0596 900046 0596 900046 yɛpɛsika enti ofra na wama no ayisikasɛm na atimi aboa yɛn. Hello, good morning. Oh, good morning. Good evening, baby. Free. Atom kasa free proof. I have friend Yafo. Yafo, yet you. Oh, and na me contract. Time I say we see na 12 o'clock. Pepe. It mean I'm a friend. I'm in a pa. That one mama me. And I have pa bibia she wo. Na me mbuana omumwa maximum why maximum no. Akola no ka say ne no. Ni ma me ofa ase. Ya Yafo ye da se papa enti busia ofra ma ninye skasem na emwaye. Good morning. Good morning, BOHYEBA. Amula yetio. BOHYEBA ma mi ni papa ya se na marewo. Na wonko. Kwa mi mfua. Mi nim sara ni ama na eba no. Edino account name ni Sara Niama. Menya kakre bi. Ade atoso. Amula nyame nhyirawo. Nyame nhyirawo pa, nyame nhyirawo ya sum. Enokre amula 50 100 ni nyina ye yebesum. Account name ni Sara Niama nti aba ya da sepa nyame nhyirawo. Yo. Hello, good morning. Good morning, sir. Mr. Jachi, Moaso, ayetio. Former assemblyman. Aja yetio. And then you tell me how to check me. And Jimmy Qua, medical, check Ghana. Aqua Kid, Nambia Kukufa, Nam the Babi Chimosho. And watch him. Neta and Tadia, Francis Nashami and Sha, not a shelter account, medical Jabba. I bet so. Akrabia, you can't see how Kufan. Muslim Chairman, the commander, check Ghana. And now you're going to go down and say, 20 Ghana. Double money is a bushing the Anamo Kakra. Mamia, and if I pay out almost a day, to come on, Bushing the Kakano, the Bama. Mr. Jachi, Yamin Shraupa, Yaminti or say or the 30 and so ebeba. Good morning, would you never be free? Hello, good morning. Hello. Good morning. Hello. Good morning. Would you need be free? Hello. Good morning. Yete on kankasa why?
Yo, radio. Aha. But so my men no point. Aha. Omra no me man near my kaka good you. Mate, me ame de ne beba. Me de ne beba na wa ba beje. Nyame nhira opa. Ya chia ogoro. Yo. Hello, good morning. I'm say wantimi enyina so nti awurade adom enso eno na awurade adom se ye pon a ye mfa ho na beje niam kakra ko fie ko didi enti ono nso ye befa ho na yakwa akoje e de abre no na bibia enso aye kamanti abusua ma ye mfa wo. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Abusua bomode na ofra jinayi na yentimi nya ene no yie na ne bresem afenso ayara hosem ya jeje ntoboa awurade adom minhyira wo oni nana nkatia ogoro nyame nhyira mo papa. Good morning. Bajara mani abase ni otara. Oh, abaso yetie o. Era na kra ma chachire na omeje entumane ni makaka nkomom na esufo ni gogo bi ka mo be fa de ni fima. You aso tower on. Okay, yate yadase papa. Endi aso tower se entumane ni makakra nyame nhyira wo papa. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Good morning. Udini ba bia free. Good udini ba bia free. Asa ga chefre kuma so mami Janet. Come so mami Janet yetie o. Na no ntuma ndo ba ntuma pofa. Oba no ntuma pofa. Na ho na de beba. Na ho mfa me. Come stre ba bia wote no. Master Ebua. Come so yemisa Master Ebua fie oh. Na me patro mate. Nyame entoma pofa yate. Nyame nhyira wo papa. Nyame nhyira wo. Enti hello, good morning. Good morning. Good morning. Udini ba bia free. Yasama fie tu amaka free asante achambom pata. Tieu. Me de yanga series tu ama. Send 100 cedis. Be patro you. Edino. Afietiwa bompata 100 cedis. Nyame nhyira wo pa eno. Account name no ye Sara Nuama. Why? Aha. Enti nyame nhyira papa. Na yesremo yeguso a ejeje. Enti ofo 50 cedi nyame nhyira wo ante mage ama yentoma eye pofa nyame nhyira wo. Ena afenso eye amanuwa ama yen otonpa no ewa ha. Ono ama yen best spread, best sheet ena den. Ena ntoma pofa baako. Ena nkwada ntade. Emma ntade. Okay. Nyame nhyira papa kwada na ote ne nche ni benya bia hye. Jennifer Opoku, Jennifer Fashion ono so ama yen 20 cedis. Ena afi no Augustine Nyantachi Sechi ama yen 50 cedis. Enti ono so nyame nhyira no papa. Mambruwa ese yemre fie emeje. Ena aso tawa ese yemre fie meje. Awurade adom enso se yemre fie emra meje. Enti abusua de aba no Mr. Jachin so se 30 cedis. Ono so de beba yensan kan enti no ye obesende. Good morning. Good morning o. Udini ba bia free. Ye tie o. Tie na mi de bu na ade amu ya. Ndi radio wa se nyame nhyira ede ya. Eja na ahye obi aja pade enti omo de be hyekra ni ho. Enti ye jeje ntobo akakra na ye de aboa wo. Yo na fa Ahwenepa so ana. Number no ye 0249. Choro number ina first can faso. 0249 080864. 0249 080864. Say o de bafia ha so aye beje. Say ye ntoma, say ye sika, say ya tade de obenya bia. Yo, mate. Yes, you. What in kai fia, why? Me patrol you. Oso odi ni esen. Nana dakwa. Adonfe. Okay, you. Hello. Hello, bonjour. Good morning. Good morning. Odi ni ba bia free.
Wacho Mr. Nketia ni Obogu. Mr. Nketia Obogu yetie o. Bohye me yire yintuma pofa. Entuma pofa. Nesu ma yin tade miensa. Entade miensa. Na baabi a me won bi e be kakra nsa na tinya ba beduru hom beduru fi a mesuma me de aba. Okay. Yate. Yebehwe wanim. Mr. Nketia Obogu woni oyire nyame nhira mo. Entade miensa na entuma pofa. Nyame onhira mo papa. Abusua yeguso a ye jeje eye entoboa nkakra ketua bia nsa de obenya bia mese afore we ehu hia o nya so dem nkwa ne gbafode waye wadwen se wo twen na discount to na kwasi ada de akobafode a mesrewo afode bia nchen we wanya ama unua no wanya ama me sa na bible na ka unua kwa huhia ma aboa no oye ma no a waya ma Kristo sa na bible nkyerɛkyerɛ etie. Good morning. BOHYEBA na ameni watema ya buwa. Metie o minua udi ni ba bia frefre. Nya president. Ofo. The fato meko ko fanti ni du America mo tikwa ni tala ko ma be ma no wa. Yate. Obeje papa. Obeje. Ofo nya me nhira o. Usika no so ye nsaka. Enti abusua bomoden na mese afore we Yesu na anum tuo na oto ye. Se me da fiase mo amehwe me da daja mo amfrɛ me ntoma ekom de me no ma maduane ani enti se nei no omo se na Yesu owura oda daja da ben o se wanya ama onua no wanya ama me enti ene enye Yesu eye ni nuanom ye nuanom om tete hai wanya ama ma wanya ama Yesu mesrɛ wo pa. Good morning. Good morning. Udi ni ba bia frefre. Matandi afietiwa ba afietiwa wasende 100 cedis ba afiedufi edini ba san saranuama afiedufi okay yo nyame nhira wo papa 100 cedis afiedufi nyame nhira wo pa enja busua sende wo de na afode we wa mobia wa ye wo ho afode we wa mfa ho anhyemu a na chese umpenshira ai emfa hu ni uniska meseketua bia a obi asende 20 cedis asende 20 enye dan ya 20 no wade be to momoni bi atwi ni makum ansana be na wotwe ntem no ana abosom ntem no womatimi akeka mo ne amasisi ani no masanso agina wo mo nan so nti abusua ye gbafode bomode ne fa ho hyem. Good morning. Good morning, Bajara. Udini ba bia frefre. Yetie o. Ejama sanso. Mr. Nse omani yesina. Ala di nyango pondi se ne we. Aya na kola ayi bi obo kwa be wona fom ho no. Amekase. Okay. Na me so no kan siam pa obi bi ta boma ma me dam. Nti ni se no. Na ka me ko ti. Okay, enti ono so ne de eno no abusua yeguso a ye gbo afode mesi afode bo wi no enya so dem se wo betwen na kwasi adada usika na kwasole da bi Yesu se wanya ama onua no wanya ama me ene sen me da afiase no wa mehwe me ekom de me wa mfra me ntoma me da daja no ekom de mama maduane ani me da daja wa mfra me ntoma enti abusua eneyi a omo da daja yi fra omo ntoma eneyi ekom de omo yi eneyi ekom de omo maduane ni eneyi omo wa hohia mu yi ko sra omo beye omo ensra enti mo a mo de kakra aba no nyame onhyira mo pa na bibia mo adwuma nso nkoso maami Janet komeso nyame nhyira wo asotawa nyame nhyira wo afiatiwa nyame nhyira wo mambruwa nyame nhyira wo Mr. Jechi nyame nhyira wo nana dakwa adomfe nyame nhyira wo Mr. Nketia Obogu nyame nhyira wo awrade adom oni nana Nketia Ogoro nyame nhyira mo papa Vice Osaikufo obo nyame onhyira wo ena afi no eye Professor Kenneth Ajemanatifa nyame onhyira wo papa na onya okese enti ya jeje entoa no
entoboa no kakra saa na yetimi akeka siani na yetimi aboa 0596 900046 Frebra 0596 900046 Fre na komo 0596 900046 Fre na momo number now this can be fa so ne de 0249 080864 0249 080864. Hello. Good morning. Good morning. Would you baby free? Auntie Rose asempa na ye my yenti you. Sabe ya mun sabe kan ka be puantade. Na ye. Ebe komeso. Enti fa koma eye fa koma Mr. Yabu afie ho komeso obi de wo ho na fa koka ho. Mate. Odu komeso a so hwe Mr. Yabu afie fa ko obi de wo ho dada na fa koka ho na ye nsabeka. Yes, yeah, that's papa. Abusia 0596 900046 0596 900046 na Efre yini nkomo. Good morning. Good morning, Ahwenepa. Would you never be free? Yes, I'm going to say, Jankwasi Nsɛm no penny nanse wajira kra men yes sir. Why is scarce? Baby, I know she am. Openi my head you. She said, "We home family. Waiting me akɔ to kakra abre boa enianu mu. Okay. So be chomu esi ha se Andy Kraba panicho omra mi fi wa so bi na omagi entuma mi yenu enkoma pele na mane ba ko a eja yebo betimi dia akɔ na ntuma ba ko so betimi de asore. Okay. Enti bompata asumdwe krum. Mr. Ban sechere. Mr. Ban sechere bompata asumdwe krum entoma mienu. Nyame nhyira wo papa. Eja nyame nhyira wo ye ni aso. Nti ye beba beje. Ye da se papa. Good morning. BOHYEBA. Eja Amula wa babiem. Ni Augustine Nyantachi Sekino. Wo de ne Augustine Nyantachi Sechi. Okay, yensaka. Mula. Yensaka. Nyame nhyira wo pa. Enti abusia momo number no, mobile money number no, 0249 080864 0249 080864. Eno na ye mobile number first kan to so account name ni Saranuama account name no na mum no o frɛ now dia fa ha dia frɛ 0596 900046 0596 900046 na yene wo mo nso yeni nkomo enti madam Anna Aduchumwa wama yenden bed sheet or Y junction the mama Aduchumwa or pama de or Y junction. Oh okay. And the brother in the Anna. Oh sister Anna yensaka eye wo niema no Y junction wama ye bed sheet inti nyame nhyira wo pa sister Anna maami Aduchumwa or pama de Y junction nyame nhyira wo. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. No. Mr. Osafre bi na na mente wonka. Metesa na mama chama afre na osesen. Ma chama Dwaso Hospital. Oso de enti ma chama nhyirawo. Ma chama nyame nhyirawo. Woniema na oso de beba ni nyina no mepon ya mefa ho na ya ba beje e de aba. Mama chama Dwaso Junction Hospital na nimu wa na awo nyame nhyira papa se won so waye bi. Good morning. Good morning. Good evening baby free. Better bookshop. WK Ampons. Oh, open gina ye na yente wasem na wo kan gina ye ne yente won kan ye. Better bookshop. Better bookshop. E wo Dwaso. WK Ampons. Okay, mahu. B&B Corner Limited in Cheo. Open ye too. And
50 cities. Eja nyame nhyira. Ame unhyira wo papa ye ni aso. Good morning. Good morning. BOHYEBA. Udini baby afre free. Quizman. Yes, Aha, Quizman. My son did 50 the atoma and the line is one. Okay, 50 cities. But Quizman Draso. 50 cities. Nyame nhyira wo pa. Nyame nhyira wo. Abusua yamwa nipa obra wotiase. Yamwa nipa e obra wotiase. Enti momo number no me say 0249 080864 0249 080864 ena opesa ofre ba so ayemre na ye bre ye disi enti se un pesa ofre na wuntimi mfre ye bre ni ni 0596 90 0046 0596 90 0046 nana keka ho never listen mame na membo na yemre no ya ye bre ke abranti aba na ono nso aba beto aso enti na no meba mo ncha bagye mo asem etwato ansa na ya sore so na metimi abobo eye list no ene de aba ni nyina na yetimi enso ede abo abusua wonsom ene enipa ti ne ya enipa kwa hohiahia mu no bomodin na yemwa na yentimi keka biebi asisi ani na yemfa ma eye adofo no eja mensa Opani. Wasem a etwato ye sorry. O masem etwato se me da adofo nyina ase. Titu ne eyefo Ahwenepa FM for me da mo ase papa na de amoye ne me kwa emanwa. Sase mo ase motime tuka abaye ho. Mo abaye ho aba be hye yenkran. Mo be hye yenkran me da province wase. Na afes me se me maame MC Obatampa o me boy bi. Adofo bi odi bi atum bia Nyakobo nhira no o hira na emu. Amen. Enti we ye eja mensa ena ate ninka no antemage ye krako kakra meka ne se yeda mo ase papa if you say nra mude odo ebebo odom ebeboa ebe hye yenkran yesu ye ni so pa no kra na maye ahoden yetimi anopa mutimi baaye enti yeda mo ase afa nso ase da etosu mienu nso yede ma adofo nyina wo mu fi wo mu akomam ana wo mu ayebi ede aboayen yeda mu ase enhira efi osoro nyankopon ho no eno na yede mamo mo a mo aboaye nyina yeda mu ase adom nti amen enti antemage nso ede no nabusua ebigu so ba obi kra ho ha o se maye monidin obi wo fia ha ono nso amayen eye entade bebre top and down bebre ode abre opani no oye adwuma wo fie ya ba ye force mayen fani din tudwa ena afi efie nkwan so amayen entoma bebre entoma pofa ene eye duku ene entade bebre nana ma ewodwa so amayen entoma pofa enti ono nso nana ma nyame nhira ena afi no Teresa Obuo nso amayen eye entoma pofa nyame enhyira wo Jupiter Guest House Mr. Kofi Opon amayen million 200 Ghana cedis Jupiter Guest House Mr. Kofi Opon amayen 200 Ghana cedis nyame onhyira wo papa na bibia enso enkoyi na list we nso ye omo a omafra afi na omo de beba Mami Janet come so ono wose wode ye bekọ akọje na afi aso tower enso se ye meje afiati wa bompata o se ye meje 100 cedis Mami Brewer ono nso ka se ye mrafie Mr. Jachi enso 30 cedis enyam mai o se ebeba na da akwa wadonfe Mam Brewer de na ba Mam Brewer 100 cedis mama nyame nhira we mpo so yale nyame ma ahoden na onsa wo yade enti yensaka nana da akwa adomfe nyame nhira wo papa wonso afi na ode ne beba Mr. Nkatia ewo bogu oso be man ye ntade ono nso ye bekọ akọje na Mr. Bansechere ono nso obompata oso be man ye ntoma po family no opani ni betutu de akọ eye ase na ode ba akọ akwasole Auntie Rose ewo asempa na ye na afi no eye
Better Bookshop 50 cedis. Better Bookshop 50 cedis. Ena kwesi nso a opamade wo dwaso SHS nche ne nche mu wa wode wani a kire tawa kwan no so no kwesi opamade wo nyame nhyira wo no nso asend 50 cedis. Enti eno nso no abusua ye kra akọ ye bre na ye bre ntimi pa chaw me di sima mienu pe to ho sima o de ma menye nunum ebia na opese wo frɛ na untimi mfrɛ ya phone number na be fra fa so no ye 0596 900046 0596 900046 na o fra me fawo me be solid de then so opese wram dia kan no wram momo number no 0249 080864 0249 080864 na afode na yebo me se uye we a echinse wakobo afode wa so dem yesu na anum asem o se wa anya ama onua no wa anya ama me ene se me da afiase wa mehwe me wa mesra me da daja wa mfra me ntomakom de me no wa ma maduane ani enti yesu untimi nkosoro nkoma yesu aduane ni untimi mfa ntoma mfra yesu ena untimi yesu nafie afiase ena wakọ no ne unua a wote nkyenti abusua ye gbafode umu obi abobi na bibia enko yie Esther Afriye Esther Owusu Afriye 20 cedis nyame nhyirawo Esther Owusu Afriye 20 cedis nyame nhyirawo Kwachi Emmanuel 50 cedis Kwachi Emmanuel 50 cedis nyame nhyirawo Richard Ejay Enterprise 30 cedis Richard Ejay Enterprise 30 cedis na munyina nyame nhyiramo papa nyame nhyiramo papa na ye sorry na ye kra enso akoi enti ye sorry ye kra kọ abusua ye de besina ke abranti aba beto aso nti ebe ma omkwan na wonom enso akra e de akolesi ni bi wachira momfa mra na membo ne preko na ye sorry so enti obi ya de na wa na se a enye eja me ma wakwanya daase na ye sorry abusua fom de Yakobo di da mu nyina mo ase Yakobo di da mo ase obi biara efura kumam odi bibia ma me ni yiri biara me sra awurade se do yi ba no onhye na omo no mo ohaw bi atamfo ayehye bia Yakobo nyi mfiri omo so na omo do omo enye yi onhye omo na emo me do obi biara ase amen ante mage yo ase de to so mienu ebe sa ba adofo a mo yam edi bebua ye nyina medamu nyina se papa mifi onyankopon adumu edam ase enhyira biara ewo omamu biara efata se awurade de mamo no onfa mamo afode amaboi onyankopon nyina so na onya obia kuma so abisade e ma no wo Yesu Kristo di mu amen enti eno nso eno no abusua ye sorry eye eja mensa eni antimage na ati wo nka na omo na omo ho aka eni ye boa wo ntimi srew de wa ho odin betimi bia ye na efama wo nom na bibia enso enye kamanti ya ma yemuso ki abrante ebeba beto aso enso ama ho ma memfa birthday we intwam happy birthday goes to Abena Olivia. Happy birthday to Abena Olivia. May God bless you and elevate you. May you never lack in your life from your uncle Okoja Mai Nana Adujakite and the entire family. Enti yene your birthday Abena Olivia ofa Nana Okoja Mai Adujakite and ebusuani nyina se otwedi ampo Nyankopon onhyirawo na onye okese unyu fi adumu nkwa adumu Dubai abruchimem ena obutu edi udwuma onyame entre wahim na onte nanim enkyerɛ na ɔma udwumadie a wudie ni anamo a wutu ho bia enye enhyira enti Abena Olivia ofa anopai osinyame enhyirawo na onye okese pa abusua yede asi mo amunya bibi kakra sandi ye nyina nyame enhyira mo papa onte nanim enhyira mo na onya mo kese ana afi no mo a monso mo de ye ntade ne ade mo afi na mo de ba ene ade nya ba bia sika no firi ba e bia
onyame a ohyira nipa a obi ntimi nnome no saa nyame no onhyira mo onya mo kese onte nanim enkyere mo na omma mo nkyɛn so Mama K enso asende 20 cedis ya nyame nhyira papa enti abusua baby asika ne free bia Awurade nto nhyira nsuo ne ho nya ma de wuyiye no wato abodo agunsu ani onyame a ohyira no onhyira wo na enya prom enya kese pa onyi mfi adomu nkwa adomu na osika onyina so yare ya mfa nsa oyade o padwuma mfa ma obi o pakwantu ya mfa nomo nia wo hia yakoma so ade bia nti a uyi sika yi di bo afodie otwedi ampo nyankopon onye ma na onyi mfi atore nkyem a ato ye nuanom ma Awurade ma bi mane ofie da ena mo afodie na odi abo se ye nuanom betimi apagya efre sa awe hosam yi munti onyame nhyira wo na onte na ni munkyerɛ wo ye de wasi ene ye fiada nyame ya adom a edwoada ye besan so ahia K abrante